yensu ye fi o ye ahemfie ana oti wada woro ma facha me say asem no antimi ama fa meto anim iti ye fi o nso ye ahemfie ana me koto chiame no anim ano so ye papa koto ana me gade say onem ye Akoma nyesa te wona ye te wono e fa baabi no ebubo ye sunsun fa no honam fam no akuti aye na one ne nkasa no mpa na chaw ma me say ye nyina ye mo abo aye ho na me mfa nye de ye nyina mfa nko ye saade no ma ne ye de emfiri ho enti me papa frɛ no one ne kasa na akoye he na papa e frɛ me ti papa frɛ no wo so oba ne say ni o say umu no onye te o kanza mebrebe na mso de wo ka nyina no me minim wo hwe no oba de na no odin eno o ka ne sa na me kasa a kyerɛ na me papa ne buza me say se me pɛ no na me say ya ne me kura na me tu manum tu se me pɛ no no wase ya ne ena o say o pɛ ne de a ene kokobɔ na okobɔ ye no se de wusi kyerɛkyerɛ wo nsɛm no enwie pɛ ye enti ne mo oba ne nya de enko ma ne lolo fɛ no onko na won kaka nche na busuafo se be ma na me ne te no oba be ye me de me ho ade enti se list fufuro bi wo ha omonya de omfa ma ho ti me de ya ka asa mo no me dam ba bi nti ono na wura da mo no na akoya se o kasati ya me ohuru me ana me de me ne ye de epreso a wo edem ho kasati ya wo ehuru ne se anyo ono ni sika ene wo de ba bo ame aye no ho ade na me se ya me nka se fa usika bo ame o saa nya me de me kan saa ne de ya tuo ba bi edi na numere mu na osoma ayi ofa ne ba panyini no ekọ epie ye se na wakokyire ma kyire ma mi sister bi wo asago ye kuro mu ba bi amete no so ya asago wakokyire mu kyire na me to sister na me se na ade na obi yire eni ni kuna nya asem na wa ba ho a untu ne fo na obeka bibia na wo so na watam ne ba so o meda wo nkyɛn ana me kwaye ka me papa ko o kye ame ne kora ko na me so di wonyai na me ama ye de me ko ti me ko na enipa no cheche ma kyerɛ me se wo yire se wa twese kan ene dade de asi ne so se woni na anda ubeku no ana me se me no ba na ho de ye se ya me ko twe se kan ne dade de asi ne so wo nipa ba akukure ye oba no se wa twe Emilia se wa twe se kan ne dade asi ne so se wo ne na wa mama ne na me kunu na me se me no bi ame no wa nya for years baby o to wono se wa twe se kan asi ne so se woni na obeku ubeku wa makwan ama me na so oba no ama ne ho kwan a wu beku to keka na me se me da bia bia sem foforo na aso we dem be kan say endi ya keka asem ni nyina wie no na ai say na wode ne ba no Akoma sister ne so onye de one ne nda na me mesi meku abofra no na me say na wo na me no nya asem no kura wo kura me manku na ona akoto na wo meka me na mbeku no na me de esiesi asem na asem no ewu ye na me de obi ate ne baabi na me de me kra say anopa me kra say me kwa adwuma aba me kwa adwuma aba ya me wa adwuma ma ane ya frɛ me say me nua ba frɛ me wa yen san say wo yere say wode nkura ne ko na me so wode nkura ne ko hene was wode nkura ne ko na baabi o mbeduru bia na o mada na me say o mada say so o ko ne kuru ma say o ko hene ene wo so wanka baabi a wo kwa kyerɛ me enti mudiedio me na na say wakodi sofo bi nkyɛn wo say one sofo na da ne dem ba 3 days ama sofo ne kra ne kyerɛ no kono nwo na wo sesi an no ɛna mbusa sofo na sofo ne say won de onim baabi a waye de okɔ enti ma me kɔ obapa kurum me kɔ obapa ma nkoto no ɛna me de nkra gya ne sister enti e ba na say me pene kyerɛ kwan we so afa ɛna me say midweek ene ye wukua da twedi ampo nyankrompon na da romanti ene ye da so ete enkwam sama ya hodin pie mu a ne de ba ba ye adwuma pie wa ne de na se ni kabia ene ye de hye ne din kronkron no ene mo nya menim say baby a wo bia so sabre ohoye na wote apo na why ready na fe why krado se wo betie ensem no so ebi eyie na emom de meka achewo no se awiai eniema bi wo ho a ye ya eye no me edema ye but ya na ye nim se ebi a wonim na nakua na wode na nakua bekwa akosi ho na waka ne ho asam ya te study woni na tifie ti said ye woni na tifie woni na koba kye se woni munu ankasa na wakana sam ya meka say
si yɛde nipa bɛsɛ mmiɛnsa gyina hɔ na ebi anya na akua adwuma a wɔyɛ wɔ tv so yi ɛne yɛsɛ wɔnkyerɛ sɛ nipa no a wɔka ne ho asɛm yɛyaya no wɔwɔ hene a ɔntumi nkyerɛ onim nipa no nanso no wɔka ne ho asɛm obi tumi ka obi ho asɛm ama onipa korɔ ne tie obisan sɛ ɛyɛ me na yɛka wɔ yɛafa me ho sɛ meyɛ no anaasɛ me nua bi afei no wɔba anaa mataa bi ɔda so hyɛ me maame yam yɛ a yɛbɛ no wo no ho asɛm ne wɔka onua onipa no wante nanso deɛ woka kyerɛ no no bɛkɔ akɔka kyerɛ wɔ bi gradually na wosɛe nipa no huni sɛ wobɛnya ho asotwe ɛyɛ no me ɛde ma wo sɛ woantwe akra anaa ɔkra ama nyame fie na wobi akɔtwe ɔkra ba nyame fie na wasere ne sɛ ne mpaboa korɔ ne mpaboa de ba asɔre no ɛto awe na wɔsere no na nipa no bɛgyae asɔre no ɛnam wɔnti ɛyɛ no me yɛse nipa baako sakyerɛ a na abɔfoɔ mpempem ani agye nti sɛ ɔma nipa no ɔsakrayɛ no ɛsan kɔ ne tibia dada nim gyae asɔre a abɔfoɔ mpempem bi wafu ɔmo wura hɔ na wosusu sɛ deɛ ne bɛba so ɛnka nea wohunu yɛ ka wɔ bi ho asɛm wabra wonnim no wokɔto so obi ka twɛm kɔ ɛmfo ano ntum no amfa no mmea mɛsae medin ɛde Maa Akos program no yɛfrɛ no Akoma mu nsɛm saa berɛ deɛ yɛkra do na tie yɛ nea wohwɛ bi ɛwɔ Onua TV Rabi 1 TV ɛna afei Ɔsɛe Krom TV wohwɛ bi ɛwɔ hɔ Facebook ɛyɛ Akoma 87.9 FM like yɛn page comment na bɔmmɔden asɛ wobɛhyɛ ɛde ama yɛn saa nso ɛna YouTube ɛyɛ Akoma 879 FM ɛno nso subscribe yɛn page no near notification bell no so ɛbrɛ so a you will get notified na nso wahyɛ ama foforɔ pi nso ɛtumi ɛnyɛ bi meka sɛ TikTok ɛno nso me nua ba afo ɛna afei me nua no mu a aka wɔn nso egu hɔ a wɔn hwɛ bie mo mmɔden asɛ hɔ nso mo bɛhyɛ ɛde ama yɛn na bibi atumi ayɛ kama na Esther Echampong egyina so Brannis Jechiwa egyina so was Maa Akos. Good afternoon. Nana Henry Ochre Alezo was watching live from Cyprus. Always enjoy Akoma mu nsɛm. Keep sharing. Happy midweek to Akoma crew and listeners. Mas Babertu was a good evening. Ewo baby a country on winning to everyone. Faustina Ale was a good afternoon. Good afternoon. Esther Asante was a good afternoon. Maa Akos watching you live from Paga Border. Paga Border Esther Asante Ononswa Onwana Dendia Baye and Gladys Toga was good afternoon everyone. Letitia Sachi, good afternoon Maa Akos and Akoma mu nsɛm family great show and outlook Nyaminshraw Kwadwo Asempa Furniture Works or say nothing can stop me from this program from Kwadwo Asempa Furniture Works Edum Kumase Nyaminshraw Abro no menya Akobesmark watching you live from Triobodom magazine Nyaminshraw Kwadwo okay Nana Amwakwata was a good afternoon to my Konkonsa family. Asuba Jacob. Hey! Ɔsɛ yɛ to asɔfo ne Emilia de ne so na ane yɛ meka kyerɛ sɛ yɛ bɛwie ne yɛ spend the time kra yɛ bɛmmoa no na afei yɛ conclude na asomdwe timi aba. Richard Elikim Ewua, where is Osofo is here ana mu bi so Osofo sa Mummy Osofo Mama so nka ho Osofo is here. Okay, Fidelis Adams was say hello, good afternoon. And na Tochi Indomie me pacho ewie ya bremi Indomie ni bi ya panwa na mini. Okay, was good afternoon to everyone from Mad Accra and na Faustina Lee was the volume is not working me pacho mo ye ni ya mama na ebi say the volume is not working and untimon share eho Emma yen be work natural ya with the 3p garlic mixture aba and afa grow fine mojadro and na ewie wonom asoya senia ye de ebremo ye bonitewu na afa ye de baby asumdwe da e de ato baby eda sofo James Safo ya James no okọ Bible mu a ye friend saying P Yakubu ya menshira bia bokọ de o ba de da woro ya da nyame ase emi bokọ de enu a wo da yie na me re na ho stand straight kakra say
na me re na ho adena na ora ho Akoma FM Akoma FM na me gina dom na me nsusu se ebia sei metimi abedu ma sorry me ehwe me members ehwe me nipa ehwe me sofo pani ehwe me sofo ehwe me nti na ma me ra enya hwe bibia tumisi ekanipa brabo ho asori ma ai osofo ene wo mo munimmo bibia tumisi enya nwanwa se wo kina bi sofo pani a wono ebo wo we ne mo friend say critical emfa ho se ekina bi ebehunu sofo pani se wo ana wo station fufuro bi ento wo a no wada obie ni ho a ewiase asem bi ma emfa ne ho ni nyina ne sa asomdwe betumi aye adwuma na wo so wanya wo peace of mind na wo de akwakoye wo nyame adwuma ya wo ye no bible mu kura no wo bebre wo bible mu no omo fa so hwem je se sabre na radio no se ne bi ho se ne bi ni ho kayeti bebre so omo so ko radio so sa ni nyina ene sa asomdwe beba enti e ma re ho pi e beba na so Kristo adom nti ye be cross ye be jump over why okay enti dia edin kai kura ya tinkurobo no bebre kama but ene dia mede be fiti ase eye koshan e koshan no ena ya de fiti ase sofo James Safo Emilia open okay wuchi omwe die me say asemaranko sofo se de be ya bibia be ya asumdwe mu nti mama empai boni e fan start program no Akoma FM osuru musuru yada wase obatampa wa wode ya free efie abeduru adwuma mu asomdwe mu papa ye de ya abofra sade ya woti Moses ano no ewrade brabete ya no fa munun ko mekata yeso ye be ya sane musuo de ewrade pefri yeso ewrade me ye free asomdwe mu ye free asomdwe ko tru ye free asomdwe mu ye de na ase ne ye de ama etiefo so a etie ye no anya akoma pa etie edi omu to credit no ewrade hyirawo mu ewrade hyirawo mu ye ne nwuma nye ma ne nwuma nye ye ewo din Jesus Christ ne mti amen amen onyame enhyirawo se wa bonka ye de no so ase enti na mi bisa question bi ye mi bisa ne se Emilia what are so done Mami me dase nyame hyirawo eno ameka se mi wase ho se abofra ne nti mempese bawo ha awo ha na akofa problem abente no se asumdie ba no ono ne chituma mi ni problem ojitum se ojitum so be ware mo nya mama me wo answer onu mom na wo hwe so obagi atomu se wo be ware a but asumdie ba enkyere se wo doda so ho asumdie betumi aba mo mienu mo ntem se be ya mo betumi ahwa akoda no a wo dan finfin no so ti ase enti asumdie ne wo mo mienu ti eno de ebeba se de tie bia na emom wo da so do Emilia me ni problem enyi me question no enyi ano wo da so edo Emilia wo bepe se mo besen aka bom atena na mahwe mo ba no mo be ka bom like mo be ware na mo ahwe mo ba no ewo nyame nsem Akoma FM mame answer open no so omi ya no mame open no me ni din say me bisa mo sa question no when je Emilia ho be sign na tena open emi e ba jane good Frakomem ba jane Frakomem ane ojire papa bi emi mami when je na ho bi mami dabi emi ade Akoma FM me credit are ho eni ya won odoni ho o makumem odoni ho bi dabi odo na wo ho emi
enye bi a jawudi aba sesei ebufu aba sesei nti na wunhunu because awafo bi tumi ko asofo betena se omo beya odoni ho enso be wi akire ye behwehwe mu obo se na omo afakire na omo san ene omo ho twempana emi enye asamoya o ebufu enti na woka so odoni ni ho mpa chodabi ojidi mejidi nti muntimi entina se awafo na ye nhwe so obeya wo ho ade e ma no nye yie mpa chai edi na ama wudi ya usa one Gamide ya back e won ho bra wanim kakra o voice ni nya ma asoro nti bra wanim kakra de ntia me e ma me kasa me ntimi ne ntina be ba one o ka kire me say so no nye yi ame nye yi da o ka kire me say so no onye yi ame nye yi da ene two o ka kire me say me ba na akwa mu no mama ne nyoma bebre ahwere no Akoma FM kasa ne papa o kyem no ewu no nanim se me menye oba papa me oba busuefo na me besue no ewo ne papa enim no me besue no mama ne nyoma papa ahwere no na wujina ho na me ana wo bi na frɛ wo ka me mama ne papa enim no kan oso your bible suefo sa obefa wo no wabɔ ne ne ma part wagu sa na ɔma musa ne ne ma pa wabɔde ato agu o kan bi no ɔse de o se ono to ɔte asɔre na megu asɔre no but me shia no nso so no be kan Akoma FM ene ne bible kita no ne yehina nyame ye di ne chi ne kristo ye di ne chi se me buy and members a okita ana asɔre a wate a me ma hwete members na so betimi aka nyame ata soro no korɛ a kyerɛ wiase nyinaa ana Maa Akos mu amote ha sa point na me gina so ɛno nko antia enye ono nko antia kan dia aka ne ka ho ne yɛhwɛ sɛ betumi a resolve ɛna asanso ɔno ankasa ne maame asetena me ne tene maame ɔmpene aware ne so oh yes di ntina akasa me fa bibia dia waye bibia Akoma FM me tu kwan kwa Accra me ne sofo bi konante ɛna be me ya opa ma chawa sɛ mintwa bibia soma ne nka because me ne tena ye ntemtemete 2 years ɔne me kasa pa chawa na ma yɛ dem asa baba nti me kon cry me kosofo bi ho nti ɔno ana opa cha ɔne ne nua ba ko ye fra na adwoa wa hensan ane sofo ba ko a ka me ho a ye di tu ye kon cry no ɛna ɔmo pa ma chawo sɛ wasesa ne ade nti no mintu bibia ngu ne yen kambom te sa warefo na yen start kakra bibi kakra na onfa nko ye fie di Akoma FM ba kwentuo anka this time me wo ho a ka minim se bia me ni Ghana hampo nyame pagya me edu level bi oso ma me free ho ana me ba ne nkyɛn me ba ne nkyɛn no me ba ye no bem oba opɛ bem manti no doing so me ba no kasa from me catch and say hweso ma me mpa onkɔpɛ na me ba me ne separate na oba de ana barema woni wo yere tie busuafia na wo bɛn awofo a asetena ne yɛ kakra nipa ho wonfo me ne kasa ya na ɔka kyerɛ me sɛ memra na me ba ɔno ankasa mpo wa yɛ ready sɛ ɔkɔpɛ dan ni bi ti me ba ne me ne da ne ma yɛte ne ma me ne ho nti papa ne ka se yentu no mesesa me nyoma kugo ne maame ne valanda na me nyoma ene in fact me adia me hu ne eha me eya me ya nti sabe ka fracho nti hwan pa na tu me nyoma ne yeden egu fam na ono betu me fu se baby a ye ntina ne yetina ho ehia nti no baby a ye mpe ne yetina ho hia baby a ye mpe ne yetina ho hia nti no abasa me fa me ni hwade na edan ne ye pebi hweso maame no ye bepe bi na mesemate ade achi me san ko adwuma me ba bi o ne ya say to the same nyoma na me san boboy me ba ye tu ma bobo na o ma tu agu fo ma say bubu me pencil me lipstick na Akoma FM nti ho no ne bla bi wo fa na ma me se wa ne ba na me fra ma me se wa hwan na tu me o se ma enya mi o dia me tie na ne ma me hye nti me ba house bi wo me bedware wo e ko wura house wo no na ma me ne se ai nsuo ni ho nti no wo ba ya konsuo
me so efie ho na pipe ho nti me so na me nim so my den o ma to pipe mi nti me koye no me mamie no peni ne ketwa no e na o mokwa she bat house wo first nti me koye no me so wo ma bie pipe no me ma nti o ma bu nsuo bi si fam ho e wo bat house ho na ma me ma no jusu nsuo no me mpo me nim sama ase ne dia nti me bowra bat house me kra me nware o me koye na me ma na e den o mo no bat house ho ene ma me say wama but this na say one crab bema no na one ka bibia nkyere no na wosesa wo niema fa ankora ne ka ho a wode ne koye James o say emi ka wode a wo pe no ka montena na mo hwa akoda no but otumi koka no wo papa nim say wo ye busuefo wo ba wa kwan mu no wo ba bo wo niema pato agu wo ba wa kwan mu no wo ti asori a na wagu no because so yeah enrechi wo ba ye na na ka ho o ka chen say give me ka wo ka won sem wi me bisa question bisa from da so pe no wo say ane na say oba wakasa but one kan ho asem pa bi ade wo say dan kwa pe no ma ne ye enti kire na wuntimi nkire ena me say ne say wuntimi nkire de ne ena oba ne ne ye mpa so wo kai pa ono se nyampa so nemmom Akoma FM wo bua Akoma FM Nsem ewo Nsem emre ego afei wo bua ha no eno wo bua unyamesom eno so wo kai nti sidan na se ye no kra wo ka che wo papa se oyebusuefo obo ne mapatugu mami me da se yedi kan no me de aseda amatwedi ambonyame se aba ne sei ba na aba ne sei no enyem nwanwa enen hyeda nyem se enen so side be nwanwa ni o me bi sa de bi be si asemo so enu de ya da nyame asenti ma wo bom pa ya na de ono no giga we mi bi sa ya wono ne kono ya wono ne kono ba mi o wa akoma sebi obi a wa akoma ba asemo no e ba hwe wa no kasa ye na wan kan tra so ene say yawo me free me ne nyina wa akra ena wode ntokwa watimi wakame said ye asia ya ba haye said ye ya ofa wo phone na say bi oba bi a wo bom pa ye kra ma no no ma na wo so oba ne ye wo girl no ma na wo no etesa ekoso eno kra de ya ase free kumase ya enti sofu bia o tie ni bia nkan me busa sa sofu ne se ahyase ye no empire ba na asole ahyase ye hyase efiri hene ye hyase efiri park so na nyame ama ne nsa so enti wo no oba ye no me ma hunhunu se me ne sofu bi na ye de enante na enya ade nyina ena metimi akobo asofo no because emre ne eko na emre ko na nimo no na nipa because o yo ba me no wawo enti yen start bibi enti me start empaibo awo park so no kra na ye me sofu kutu abidia enti me ko ye no na ohun ensema nya me fa me so kan na ye no so papa me ko school enti wo ba yi de minim se de me wo ho nya me de me ye no de wo ba ya atra enti hwe akire enti me ye na eti me ko bia na me kwaya asori a enam sha wo ye sofu maami a me mpese me de obesie enti no na mama akwan sha me na me be ya asori na me so me wife wa ha enti me mana ya asori na maje ma ho me kakra okay wo ye de obetimi aye bia ne enkom hye wo hye empa ba wo bo mami pa chanye no kre eye trosem Akoma FM mate enti kipi yanko eti se obi tie mi e wa to nsu school ma library no ase ho na boy bi wo me wura fi ne din kakra me kaya me ka cha okay enti won na starting pie bo no ena ye me kodwon no enti lady bi wo ho so obe kaya me nyem me ba no ye fe ne ma me ya no oba ye fie e ma wo ene ma me ya no na danfo ne ye bompa ye wo ye dem wo adame to me nsa frɛ no sesei ni sei na me hu to mu nyina mra me dem ho na ye mom paye Akoma FM utimu bi ma me ya ne timi bi lady ba ko ne timi bi ana ye boss ampaye no ewie etimi kora me de me ka kyerɛ ma me ya ne sɛ me yiri ni nyame nsa wɔ no so nti ade bi obɛka bia no munyi ntum na monye de monye me
memfa lady ensie da because obi adumo wo so no memfa wonsie yanka no nsie mpo dabi ena me ka sa enti lady ne be pay ma asem enti bibia ni a no oni mi di nkomo behavior oba yi ye kire no na afa de wate shock eni say oye de en eni say ma me ya no kra me hu na nche ba lady ba me nche no Emilia ba me nche no enu ohu ode me phone to ho me de me phone to ho enu oba ye dai me pa so me person bisa say phone na ye ne dia na touch na oka no me person me bisa no question say ye ne dia na touch na oka say oni di ni phone to ho no bisa ne say phone na ye ne dia obwa me ana me use me phone me pa cho touch na ye me amedia onu no nkita phone me touch usia no nkra phone no nkra phone me touch na me de man I didn't intimisi afofro na de na me de no nkita phone ye me touch wase kropon se wutie mi a me nua efo pani be di madanse me busa wo se ni mi sia afofro na me nkuta phone na de na me de frɛ obisa me pa cho no kita keypad nam ne battery nye nti me ba ne nkyɛn no enfo ano man fidi no kita keypad okay keypad no na nye nti me ba ne nkyɛn no keypad ne dia enu an kuta me phone enu bi ne kuta me dabi we friend na ma no ni touch oni touch me touch no you for me touch na me de ma no ɛna no de ne chip shame na dia dia na enu na dia na me de friend sorry ma no mo ebia obi yan paibo a omo friend no dia na no ɛyɛ me phone aye me phone na me chip shame no so di ni die shame ɛna say omo fresi so na wo di ama no anu na kita me phone no me touch no me dane ma no anu na kita intimi na me kita phone ame ka asem a oka no oba asesi aye no phone ane na kuta no free akra ba aye phone ekuta no me papa ene de ma no eti sa phone ne beseye me ka besi ho sa phone ne beseye one ne chip e be hye me phone onya kwa me mpeke call no ebu oso me peke a me so ofie me de be ma no metimi ayi no ma bi a kiro sesi ai 50 ne twato no one ma mi na bompaye ebi wo me wadwuma ma no afere me be ba jo so for ma mi Emilia o me so me wadwuma enti na emi phone na wo ho anase na onu any phone ti na ne sim hye wo phone mu me ka de ebesi 19 ye no ba de ono ne kase na me nkuta phone no me be me buza ne se me hu no na phone be na me de frɛ no okay no kita keypad na no de me frɛ na ni keypad na ne battery na nye papa me buza kwa je se na me frɛ na ma ɛna ono say oye sofo enti crofo ofrɛ wo na ma na ba enti e no problem enti sa ba me kyerɛ sɛ asɛm wo ya ɔka no ɛnyɛ no korɛ me pɛsɛ me kyerɛ ade bi wa anya no korɛ na fa ya me ka bi anya no korɛ enti lady no me wo ho ana ofrɛ me sɛ obi afrɛ no that time no asɛm ni nye mu no so no no won hyɛ dan hu oba yi papa enti ofrɛ no ofrɛ me no ka kyerɛ me sɛ wife afrɛ me sɛ why ne kunu no sɛ me why say ota lady ni ya no ma me ya no ta frɛ me ti wanya me frɛ a oyɛ njimani obobo ni dua ana me sɛ ɛyɛ Emilia ti na ma adwum yɛ mprekɛsɛ enti yɛ kɔ park so no na lady no ayɛ no ho some style bi lady ni se wo yire Emilia frɛ no friend say wa bra oba fie ho da ma wo ne wa hu no da ne wo no atena se kra bompa ye da okay me azama onye me fanto no so men kalita enti ɛyɛ no enti me call park do so na say ma me ya ase me hu ye wo yere frɛ me say me boyfriend no ti me nya wa chiri dia obobo me dua na me so wadi bi ayo ene sa na wote ndi ye mane ha ade no ta de ye ma no mo je mpa bebrebe obi ana ni ji nyame dwuma enti na me ka de obi otimi ma wo ska ma ko to ayi sound system na ho ne ba ko je me ye wo obi wo ha opɛ adwuma no ba woni Akoma ye de ye ɛno so wo ho enti wono no ne konto so obɛye but oni Akoma ba ɛna mo hyɛ nko obɛbrɛ ne ho ahye na nka wahu ne sintɔ sɛ adwuma no mani gye ho ba meni Akoma ye de ye no ɔno ɔmrɛ ne ho ahye ɛna tu adwuma na ye no ye ni nipa na ye de ɛyɛ nipa dɔm ɛna ɛyɛ enti sɛ meme no wo ho na obɛ obi frɛw na Akoma ne won ne sɛ o yɛ nzimani ubobo ne dua abra wunya
evidence bi ase onu ukuru twempena me be se me busa ne se me de me phone to on da be no obi afre ama ne warning say me kuru ni Pastor James and I say me boy ni Pastor James da obi say question mpacho waye bida me say wan waye bida e me de me phone to me ko jare before cry me bi say eno ne say no sa lady oba ya na oka no asem onim no minim no wo friend no ka che ne say wo susu sa woni ukunu e wo bibiye nti wontwe ne ho me friend bi sa ne say e die na e wo oni me kunu ntem because anajo 1 o'clock and a branch friend me say okobo mpa ya mo menene da anajo 1 o'clock and o kra me say okobo mpa ya mo bi okoba ye no sa mama ya ne dem no ko say ono anka say kunanum to be ka kire mpren say okobo mpa ya mama me ya na mama ya no akofa boyfriend na boy no anyem no maga ne nyem no ko ni dem ko bom ko deliver no ko bo delivers anajo 1 o'clock me pacho woni be mate ma woni be mate na sa anajo 1 o'clock opie so ko bo obi deliverance woni dem a da je na obedwen afa be ma ne ho ka kire anajo 1 so woko no so wa wan krame anajo wan krame me no oni oda na mamba wan krame opie ma me ya no oben baby otie na ben mu fia me paso minim ni fie na ye den hu za me ko by adekurunti ma me Akoma me ono anka se no ka kire anajo ko ye wo san bai anasa ade achi no obai na bosen ekobo be tu na obi sa me say Akoma me na obi sa me say osu bi sa ne dia asem mi bi sa ne so okon he no bai ne so okobo mpae ma me ya na ada no ba ye dem ha ya ne le bom pae no na me se dia asem na esi no si okọ deliver ma me ya nkoko owu aton so na so woni ma me ya mini ma me ya edie na wo hu ye first dia wo hu ma me ya eni wo kunu ehu a ma wo suspect se so okọ bom pae ama no anadwo no dia ne no ne wo bibi ye me pa cho phone touch na ye media e no no ne chip na him nti ko bi obeye bia me phone na record me kwa journalism school nti ko bia me ye bia me record etna refuge future reference nti me record nti me phone na da me touch na nkasa me set no recording nti ko bia obeye bia me so phone ni mu a na what sheda e record se be ya wo be hunu e bia hunu ene ne masma na say sa ne say one dini crunch na me say no ne the girlfriend bi oya na me kana say no okọ nursing training no okọ nursing training okofu no onu no wan kan kra na nkyerem so ne na ejai nti me ba ne nkyerem be hu so ne na wo ho no e me ska me sign man no sign man na no e ho na me hu say no be me oya trofo wo said that they recording net to sa me said no me de recording no now ye ka ya me said me said and no me said se be ya wo be hunu wo ba bi oni ni di nkomo sa se e nyame adwuma no kura so no oje ana se e ya zan ene mema e ma sam no ye me ya ne frozen boy no ana na hu it was said that me na me hu okay enti me hwe die wo hunu ye ene nkomo a phone no record ye fa wo kunu ene ma me ya ne ho ma wo hunu se me kunu ni abeba atwempra ka bi kire ye mo me da say ma first one na no friend na some dia beba so but se se ye wo ma me de ba ho na time nyina na wo record ni na phone record nkomo bi obedi bia phone record nti that na media phone so ya media so obana sa me fa phone na me mia music player ekobo recording ni nyina na ma to me buetie course obeye nyina na ma to me buetie nti ofre mama ya one day ana ka cha mama ya so oba fie nti mama ya nne aduane si ne ho emi ofre mama ya anapa ana ka kire me say oba mama ya ho nti mama ya nne aduane si ne ho it's okay no okay sa me ni na phone ni na record ana me gbeti ana o se mama ya ada me ba wo dem ho de atare a wo share ne de in fact wo ma me condo okay phone record e wo phone so nti ana
ko bi so ha o ka kire mame ya say onko hia na aton so high school junction enyumbre ben 9:30 ade ko bo 10 o'clock obi nya asotwe a aya na ode ko ode ko enti meba sa phone let me record sa enema wenya ye beba other recordings emma woni wo mo ekasa ye cheso no mo twempra ye beba so na mame ya de no bema no ko ba ahemache no what's his voice no recording no ansa na bema e be kwa ahemache no akobompa ya ma no anasa eye after eye before and after me ye before okay before good enti bema no ko ba ye no be tu no yeah ubisa ne so okohe no se de onu ame pai nenum ka se ene de maame me ko bo deliverance bion na deliverance ne mo den na mo se na hwan ya se maame ya e woni dem na mo se eke but this time na jo 1 o'clock no ko bo deliverance wo bi dem nti mo bisa na maame se e hon so me twa ntra won kan kire oboa me bisa no na nya nwie ha de no to bo enti e ho no wo ka kire ne pai se ene esa de asofo jemisafo won pona ne maame ya me ka kire no okay wo ka kire no ka de yen o ka kire me se mimi de bia me si ne mpana na ma dodo okunu nti ono de oba bi ope no eno na ma me die bufuo ade chen me fa me touch na me frɛ ma me ya bisa na wase me pese me hunu no straightforward say o deny ye emphatically said there be me ne na ya ntwempra when deny no deny nation bia wo ho when deny antre me when deny there be when deny say on let us say wajitu mu so on ne twempra wajitu mu wujidi me jidi me wadi ntia me bisa say wujidi me jidi because so for wo bom pa ye de am obi to me anyi ntum instantly say enipa ne ye ne wajidi adenu so sa won so wo ye nyamedwuma ne nti nyame be yi a kire wana mami na be ma no of farm normal into ono no like said me see ye man no ono no kra ye ma de kra onje ne ho because no busa me nde busuim enti ba dodo sign na wonya wo mo recordings ya e kire sabe mo fancha me safo eye dwamanefo ya wone ne members eda me patcho sa attach na asay Edoso me pese me hu say apart from man edoso edoso pa edoso ai enti some man nyina so wutietia na enkomo ben sa na one omu di apart from ame ya de no ba ko de no wa tonsu your friend say ba ko wa tonsu enti me friend no your friend say me wi afinidin ache enu tin so na enra no so nka ya sofo a omo ka che ne say ubenya medjuma ntia wodjuma unsa be kai stars ntia mesimu obi atwamentro na atwamentro me refer ebia no so ntia na wono so ebia ne refi ye no because ache obi refi de no enti ema bi de na to lady no me friend no and me say onimo me na me friend no no credit and no say James no ye ne boyfriend da ya why no what he lady no or what me friend no me tracing the number na my friend no say or your boyfriend e wa tonsu or say lady ni your boyfriend or say James no your boyfriend e wa tonsu and your kind of kore ne kire me but see oni ni ho bio and I'm say me sa recording me hu and I say oh James ne friend but no oni ni ho bio lady ne ka friend say o sa pen na or say your friend or your friend ni di nkomo but one kasa open na open back na lady no o ye tuntu na say kokko lady no ye kokko ewa tonsu was the ex-boyfriend so sa enti in all ema dodo be say and I will record the year which is oh wait there empa bokwa na me kru no wo mobo wait there nkomodie ni kire say me kru no wo mo bibi me dodo be say ba ko ewo abontem ye fra na ama no ye o etele ni opama de ama tela yeah okay ono de me friend no and o ka kire me say James eye ni kunu ono de o kan pain kire me say James ye me kunu ono ni kunu ai ama tela was James ye ni kunu ai o ka kire ya wedding wo asore be mu ewo sofo o mi afinidi sofo boahin Solomon boahin asore be ni na menkai okay maybe sofo Solomon boahin de bi obehunu ni din obehunu ama yanko aha inti
Salad no. Ono so okay, ono so ka ho bi. Me bisa no say ni die ni James. E no say. Ono no oba sorry. By James say ne pe. O say James say ne pe. O say wan ama no. So on the no say ni kunu kura no. Ai. Ya wakoye ne ho ade wo sofo Solomon bo ahena sorry dem. O say asori dem ono no ama ne kwa Solomon bo ahena sorry ni bi. Oh okay. E na James no ono ne sofo penin ne Solomon bo ahena no. E na James no e promise no so be ware no. Ama no o ka kire me plain say James ne promise no so be ware ono ama. E na me ka kire ne say sisi a me ne nete. Okay. Me ne na wo. Yen free ama so ba foforo bi o obiem. Me pa cho me refi. Bebre na edoso na me catch us edoso. Yes, I'm man nyina wo susu se wo kunu no omo wo bibi. Yes, because of recordings na me tie no. Nsem na ekoso recordings ni. But woni ne tra ye nyina no wo hunu se bia oba bi ba forward say wo kunu anye me ni wo kunu wo bibi ye wo kunu aye say wonya bibi sada. Me pa cho oba bi antimi amba manim. Na wo so wo hunu se woni oba bi akoda Philly Gadochi and I be so no baby jira tokuro manhwa bi mu me patcho da bi but phone recording so no e na ma me gina so a nti ana me de yesa ma memra sofo so ansansa na masan aba so ebie mu ma me ya na wo de no enya me hwe no wo jide enya me hwe no ma me ya na obibi ma me jiro ma me ya no busane se ye ba wo ye ba no ma na to akra no ho no ma onwa enye me hwe no onwa na ye dey because me ka chen say me bom paye ahyere nya me se wo ma me ntafo ena ma me ya ne ka se na ni gye ntafo ho enti saa de de a enkura no ho no menyina obeye dey obefa ena m so ye nsire nya me ye kwotena abijan kwanta ekorobo mu frɛ no be wura fita akoro na wo to kromu wo enti dide na ma me ya ne frɛ me say oh papa be ba hwe ba bia moti o ayi saa at ntoma no ye de chechere ba no saa ko shit no maami ya na didi sika kotoi no ye tailor ni ena obu ano opa maako se fo se sesi ena oto se mena eto ni nyina bai ni nyina obaye no that time ni ewo fufu ena o ka kire se ontimi ma ne maame ntena fufu asenka guzane se maami ya no ameka fufu no o ma wo shole eno kan fufuo no eno na maame amuna wa muna kaso ena me kura me ye se maame ya ne ba ma ye nyina ye dey abom paye muna na me muna kire se recording na me te sa wo se ne pe no eno nti na me muna ye wo se maame ya pe maame ya de no anu den za me o be bisa hukunu o yi recording no bo kire no satama na me kosia maame ya wo high school Johnson me bo recording ne kire maame ya recording me bo recording ne kire maame ya bo recording ne kire no enti efi no hu me bo recording ne kire no mami mamusa nze me bo recording ne kire maame ya me recording say me bo a no ma ne wo so number dey say bia ye bo obi recording ya e bia ye 0244 a recording no o ba e pra recording no a be hu number say ne twato me pa cho sa touch na ayira sa phone no kana asem no touch na ayira o bonding ne kire me botchre no so no beti me kana ba kita ni sema no kura ni nya me pa cho me botchre no na amunu mo wade no ye amunu ho ye basa no wa ye style no bi anya me na me ni na wadem na me say wo si me twa ntro a recording ni tie ono age phone ni tie ya afi na nani masesa wo ho o ye busa ntie ho no ana me catch and say me kwashia me na me catch no plain say me na onya mama ya na catch me na me catch plain say makwa kwashia mama ya wo high school Johnson na me na kasa nti me mama me ya hunu say menyem na mama ya mponim say menyem nti ho no na me di me yefunu ne kire mama ya so jitu mu say mpasa sa mama ya jitum me ba wodi na no achi a ye be ka ma de achi wa mo recording bi an kire recording bi eni ho enim ba bia onim ba bia on the ball so say woni mama ya wo bibi ye on ka hwe an kire me mama ya no na bo mama ne say me call park no so no e na mama ya no ye dey e frɛ me because oba na me ni ye free pa me fa ne se me nua ba mama ya no wonu se na wonyi ni se na free ni ye tu dabi free dodo min dabi no bia wo kwani dem na jo wa ne krok bo ni na wo kan ni na wo kan no busa no me ni nyina na bo mpa ye wo dem ono ne ka ho e na ho anyi se ye
nyi sai na no no ma ya no enyi zenye no me na me friend ka che ne ze be ma na me ka say mo onye dey mo ne ntra no e no akwa ma na nyi sai eti wo mra enti enyina e dia so na hu ne sa be ma no ho a wose ma na ntra oh na eno na koye one ne issue na entam no nye dey engo oh enti na entam no nye dey engo ti mi tu ne fo so o ma na ne nye dey enna ho eti e ba sa no utimu bi maame ya ne timu bi oba mi fie maame ya ne ba mi fie me pa cho obi a one obi twendra obi na aba o de ma abra oba ho emfa ho sa abra oba da ho no ta ko ho mami no ta ko ho ebia wo die no e na enya no kore ba da timisi ọkọ no ta ko mami ya ho e ma mami ya ko ye aduane ma no ne na danfo ye omo ye jollof ya ko na ma mami ya anyem maame ya no onyem maame ya no onyem na wonyem enti me na so pese me bisa so se mama ya nyam oil ben e no mama me ya fasting mo koto olive oil ma again eno me ma ne menses ne baaye o brom bisa no obwa mama me ya koto oil obwa e no mama me ya fasting 6 to 6 e no bom pa ye go oil ne so mama me ya mo no me ye e no mama ya ne friend ne ka che ne se ne menses no aba akomuni nchiremu esayi nyinsa no akomuni nchiremu sa kwankyere no sa kwankyere no pa chese na one nanyim no se ni nyinsa ende minim mami sa kwankyere no on na de bai so hye meboa you person wa ye no say no okay opeja bible for so into me bible opeja ngosoro sa kwankyere no ono na koto oye ono na ka che maame ya ne se so pese ade ne se ya won fa enkyene enkyere abo and how are you? And French wo wonye fasting. Mami obua charo. Mami obua. Be me chantro. O chantro. Dietire na mo pese nyinse ne sei. Me man kan chen me ma mom paye and man. Mami me bible ni. Said that. Me na sa kwanche na wo ye say ya akwanche a wo ye de ma me ya no. Say ya akwanche na ekose nyinse na wo hobi ade no one stop e. Oh say. Me ba. Mami. Me ba sia. So for me ba. Me twa me ho abasema. Ya beto aso me say ene ne ye wie na sofo ne Emilia asam de ye betumi de afemu ne nyina aka ye wie ye twa ye ho abasisi a wow se me de asem no ye de ebe damo na ye hu akora no ba bia wo ene nti na me de ba okay me da ase papa se wanya bre na wo wansem no ano e de amaye me se asemaranko sofo se de be ya bibia be ya sumdwe mu nti mama mpa boni e fan start program no Akoma FM osuru musuru yada wase obatampa wa wodi afiri efie abeduru adwumemu asondwe mu papa yede ya abofra sede woti Moses ano no ewrade brabeti ano fa mun kumbe kata yeso ye be ya sane musuo de ewrade pefiri yeso ewrade me yefiri asondwe mu yefiri asondwe koturu efiri asondwe mu yede na ase ne ayeye de ama etiefo so a etie ye no anya akoma pa etie ediomu to credit no ewrade shirawo mu ye ni mumanye mani mumanye ye ewo din Jesus Christ na mti amen amen onyame enshiraw se wa bampa ye di no so ase enti na mi bisa question bi ye mi bisa ne se Emilia wada so don mami me dase ya mi shiraw eno ameka se mbi wase ho se abofra ni nti me mpese bawo ha na akofa problem abenten se asumdie ba na ono ne chituma me ni problem ojitum se ojitum so be waria munya mama me wo answer onu mom na wo hwe so obaji atomu se wo be waria but asumdie ba enche se wo doda so ho asumdie betumi aba mo mienu mo ntem se be ya mo betumi ahwa akoda no a wo dan finfin no so ti ase enti asumdwe ne wo mu mienu ti eno de ebeba se de tie bia na emom wo da so do Emilia me de me ni problem enyi me question no enyi ano wo da so edo Emilia wo bepe se mo besan aka bom atena na mo hwe mo ba no mo be ka bom like mo be ware na mo hwe mo ba no ewo nyame nsem Akoma FM mame answer open
So, Omi. Jia no mame. Open no. Many things say maybe some question. When Jemiria, who be sign that na open emi. The bachan. Okay. Flakomem. Bachan. Flakomem. Ani. Ojiri. Papa bi. Emi. Mommy. When Jina home bi. Mommy Davi. Emi ade. Akoma FM. Me credit ho any ya one. Odonni ho o makome no. Odonni ho bi. Davi. Odonna wo ho. Emi enye bi a Jawudi aba sesei ebufu aba sesei nti na wunhunu because awafo bi to mekon asofo betena se omo beya odonni ho enso be wi akire ye behwehwe mu obo se na omo afakire na omo sen ene omo ho twempena emi enye asamoyawo ebufu enti na wokase odonni ni ho Mpacho Davi. Ojidi Mejidi. nti muntimi entina se awafo na ye nhwe so obeye wo ho ade e ma no nyeye Mampa chai. ede na ma wudi ya usa One. Gamidi your back. E won ho no. ba wani kakra o voice ni nya ma asoro nti ba wani kakra Die ntia me e ma me kasa me ntimi ne ntina be ba. One. O ka kire me say so no nye ya me nye ye da. O ka kire me say so no onye ya me nye ye da. Ene two. O ka kire me say me ba na akwa mu. Mama ne nyoma bebre ahwere no. Akoma FM. Kasa ne papa o kyem no ewu no nanim. Se me nya oba papa me oba busuefo. Na me besue no ewo ne papa anim no. Me besue no no. Mama ne nyoma papa ahwere no. na wujira ho Na me ana wo bi na frɛ wo ka me kyerɛ mama ne papa anim no kan. so your bible suefo Sa obefa won wo no wabɔ ne ne ma part wagu sa na ɔma misa ne ne ma pa wabɔde ato agu o kan bi. na ɔse de O say ono to o ti asori na megu asori no. But me share no nso. So no be kan Akoma FM. Ene ne bible kita no ne ye hina nyame ye di ne chi ne Kristo ye di ne chi se me buy and members a okita ana sorry a wate a me ma hwete members na so betimi aka nyame ata soro no kre a kire wiase nyina ana Maa Akos mu amote ha sa point na bigina so ɛno nko antia enye ono nko anti kan ya kan ka ho ye nhwɛ se betumi a resolve ye bisa mu a mun go straight to the point ane da bi na me ne wo ho me na me ya akwankyere no na ye no die ti ye ni say because minim ebra sofo mama Emilia ene sofo James mode oba ye si ho na mode mo nsagu no so abɔ mpa ya ama no ede na mo bɔ mpa ye de ama no se nyame nya ne dai o ma na wo o yare nyame nsa ne yade die ti na mo bɔ mpa ya ama mama ya me mama ya no mpa ba na me ne bo nyina so obenya kunu ɛno nti na me fɛ no ma ne yɛ dɛ ba ya no o boy ya won ne ti ya oba enti o Saa- be ma no ana wo konya be ma fo saa bɛrima no me ka kyɛn so ɔmmoa no me ka kyɛn the prince ɔmmoa no se sa be ma ne mo ɛmmoa no ti na mo bɔ mpa pa ya yɛ sɛ ha ne yɛ bɔ mpa yɛ so emi obenya unim se sa da na oba ye no mo mpa bo na wo bɔ asre nyame de ama maame ya no ade na wo gina so de bɔ mpa ye no me pacho empire na ono ka se na obo ama ikunu no miminim but recording ni mo no ena me te say mame ya ye funu na abeto ho no be ma Recording na be. te no wow inti ne bra na ye mo empire ensra bone fache na me ma nkoto oil baako na me sira so ma onanom Enti- eno nti na mimi raise topic say so ose mame ya na nya ne mpena adanti no ma oba ni dem na okoto oil na odi say ni ɔba me dɛm na woni hɔ okay oba wo dem on mu mienu na mo ho wo ya akwankyere ma no manya akwankyerɛ bia wa nya akwankyere manya akwankyerɛ bia ɔno na kɔfa a wɔyɛ ne me na me kofa manya akwankyerɛ bia ma no well me pacho pointer mama ya de ba dem no on say kweku safo say ye funu na mama ya afa no be man emboa no nti no mama ya afa ne ye funu to ho 6 to 6 no bom pa ye nsere bone fache nti bone fache mpa ye ena na mama ya ebo
Papa, there be me cry one and see us in me, Papa. Gabio, even more Cassa, Mummy and Luna, more vampire. Ah, it is an amount of prince and a young bonnet, and a number of most of us are good as one of your bonnet. Because one Cassa, maybe some mammy ya and him. Nasa, a young plan walk watching why you're bonnet, more vampire man. I'm maybe say, Mummy and Sabra, no more. Mommy, yeah, Wale. It's manufactured no, points in the wall, winning Pierre. Mommy. Mentia points in the wall, points in all, I will honor Moody's. Me patch what mammy points and say, not mammy or say mammy and Sarah Boniface. Or seven for dear. Effing you say no, and say you say now on the Baman of an and say, and a man can't make Yakupoya abortion. Yakupon, why abortion? Say, will be in say, me bomb by a man. Ah, near catching Yakupo said, the same say in a bema year. 1 year by where you will 1 year. Like, seriously, you never meeting yes in a mere abortion. Mommy, there what can I am the crab. You feel how sorry and I do one. Echo both deliverance, mammy, you were brought one crowd with me sorry and I do one. Put Safo. Or no, say, and I do one. What's the Brabay? Oh, Brabay, I'll call you deliverance, mammy, and you may be another to be one of them. Mammy, men call mammy, our crank of bought and the demon of bomb by a man, and I tunis at that area. Men call her that. Anopa. Men call her that. Yes, she a packet. Yes, she a tonsu packet. Yes, she a tonsu packet. Mammy, I fear them. Mammy, Mommy. Na ada me so for ma me fie da na me da ku bi akuya wo bekai me sorry anadwo na me yare me sometimes say me penokore because there was a near be a so for kra kwa ya o mo ne yira mane ye Mommy and me na me yare me kunu wo ho be kwai me friend me sofo na me ka chere say papa de me ho na me ye me nie e ma ne friend doctor ma ne chere chere me e ma sofo to nuro ade bra me wo fie nyane frimpa so betra ho no mo Sina menchen sa kwa pimisi mani kumu ya otu ni ka ko ye e chese sofo ni mi wo bibi ya na eye na dwuma e chese wakobo mpa ye Mommy me pa no kra ma me ya no e wo nadamfo bi wo ho no ono no kra no eye decoration ni bi de bia me mekọ wo bia no se lady ni ho a ye pie efiri ni da mu obegina Mommy no ma me ya no Mommy no kan kra wase ne peda ma ko bom pa ye no kan kra Mommy no wakache prince ma ko bom ma me so me nwura da Mommy ni buta me se Mommy ni buta se wako ni fie kra da wako e na me kire mu se ma ko fie ho ba me nwura da mu ho enya na jo one na mi bi sa we na mo di akofant enu am ko fie na mi ti ene so sa mi ti go straight to the point it wako bom pa ya ma na but enya ne dem what's it baba one cross so cross what's the pepe Mommy ya there be back on obwa obwa Mommy ya na ka kire me say me kunu anya collect ono ankasa na danfo no say ne pepe emi Mommy sofo djuma wo betumi aye metimi aye pa wo pese o ware sofo me mpese me ware sofo me mpese me ware sofo na sofo ba so sofo ba me mpe no because obi de petekumma edra ne ho ba ye ojan inti no amam sisi ano meni ada hot sa bo wo fifimu no ase you too much obi a oware sofo na wo be ye sofo maami adwuma o se me the recording ato me kunu phone so ana me am phone a me kunu use na after say obi a friend no me ba na sofo maami atumi akọ ne phone so na wakotie recording na ne kunu sofo enu oni pakra ne ye yeso one ne twempra wo so ne ginyamedwuma ho wo pe nyamedwuma emi me pa cho wo betumi di we ya me pa cho phone na kasa na ye media I know touch na ye media but because of phone ye media nti me send me recording that Debbie wo catch me say me refia be o ka che me say na de no esi ye ni nti ene ma wo ye sa ye nsa ya wo be hunu su a wo mu sa enti aye enkomodie bia na wa fa phone na watie ebesi dan na asumdua ba fie hwe emre bi obi send me message bi wo me phone yi so sister making kind message no wie ya no wa hunu emi me de kire me ba kofi
na me se kofi behwe se message wey pa won pakro dia send me no se me kunu ta fa me phone e na wo find wo hwe ya and can make a manum son from heaven abesi from only me da and so ni pakro na me ni ya and tempadwada me delete na me block ni pa no because onya me hwe see then that me send me message bia etesa eye adwuma no obehia temptation and many be kura bese wo pe e wo phone so and many be send wo kuru message o mo pe no obi apesofo because o mo feel so o mo hote me ware sofo dia menya ofa masamo ha me enti messages any audio so ankrofo be ye dia ma okunu no se sofo ma me gina so na abre bi oni ni kunu ko a entokwa beba fie asori begu mami adekrontia me yes ano ke ka kire me se me odi me hu sika na ma esan na me betena ne nche o ka kire me se mkoton so o ka kire me se me megimi e na me metiti me sika ma na ono ma na hwe no saasam na o kan ye no nti me ba mo me yan hwe sese akoda no mo ba no mo wa masen pacho baako wanya fie sen o 4 years oba na bema o ye bema o wen me pacho wa se kropon why ho me sister Penny ho ane na koma sister Penny mo adekrontia me de ne koma me sister Penny no me ne na setena no e wa adeja no me ne te ho na edwuma mu me kwaje me sika me de to phone na o chi sika wo me so anajo 1 o'clock so betwitwa me no na me kobo ne papa punum ye nti na otwe so sika sa adentina mi menye sika me de akoto phone wa bra mi nkita phone ono be ma me ne te ake so sika na e de sika kotokuro aye kotokuro sika eno chen o che sika wa me so anajo 1 sa wo wudi wo sika akoto sa mi me de mi sika akoto phone no adentina mi me wan ka le kre because me twe de sika so ayem dai wona wanya sika eno akoto ofon e di sika na me twe se ya me dai me pacho mami kirem wa ha ya kan say me free Accra bae no no dada me ma me free Accra bae no ono me free Accra bae no ana me ka kire ne say me pejuma inti me ka say me pejuma no me ko ne maame no ho inti maame no na me ka kire me de to nenim say me peju no say me ba na me ko na me say ne ba ne na ye opam me ana ka kire ai me ka kire maame ne say ne ba na ye opam me ana maame ne say ball e wa ha inti no se metimi aya ana me me call forward ana master bash ewie wutie mi a nyame shraw ana master bash fra me nti o follow me no me touch ekita me ba ne yare me akwesi no de o 4 years no yare baby aye ka me di besi ho ma me di besi wo sisi wo se wo funa wakoye wadwuma kwasesa bola so yi adentina man fa sika no anfa ma no anfa nkwaye me ho ade adentina man fa sika no anfa ma no anfa nkwaye me ho ade na ma tiska na koto phone enuntia no chisika sa enu na ma wo sesa wo ne ma enu na ma me sesa me nyoma di jane koye mami na me pa chewo me no wudi nkomo e na mbese boa me na wo moa me a sika atwe onsa mo a wudi e bi me pacho emwa bebrebe ye odi no so omwa wodi e ho on the all can a ye sha ase no begin na me ba man ka se omo me da waboa me no de me nsan waboa me pa enti me ka se omo me na wo ka se omo me no omo wodi e mu awale ho ade ye okoye aha eno wo se omo am bie na me de me twa so because the esi paint no eno ndi no aye dey o kasa ana me twa so ana me de asem no koto me papa anim sa me de asem no koto me papa anim na papa no e kire se me papa no kire se so oba no se omoa wa twam ona akoye no ho ade ye be ma na koye oba ho ade edi so omoa wa boaboa usika no tam bia be so bia no fa koye no ho ade ai na me ka kire ne se enye se me mpe no na emom na bufuo e wo hwero de bia ntokwa enti me papa ne nye dai enkasa ai na me buza no se o musa ne mame se o preso se me koye no ho ade ana e na twene so seka da bita me pacho okay me ba da bita me twese se guys why me dey me da say wa twese kan predodo wa say wo so wa twese kan predodo miensa ei empra miensa and one for man compensation first one na me ne ye kwa first one na me ne kwa akopɛ dan ɛdan ye fa ne dɔm ye papra asem ni ye o anya de obeka
na ba mi age wadi o yeti asam no first one ye wo ne kure wo mu first one nti ye bobo so first one ye say wo awudi wo sika akoto phone sa no che second first one no e ya me ne no ne ye kopa edan bi ye fa na doma mpapra wo new site bi wo ne ma me site nti ye kɔ no no okwa jame na me so da twɛn me na me nim ho ɛna ɔstase sɛ me agyimifo kwasia ba wo de ye ne wo nante a na wo top pressure ma nipa no sisi a me fa he nti ye duru baabi na ɛdan wɔ hɔ efuye wɔ hɔ ɛhɔ no no pagya sekan ne sɛ me gyimi odbetwitwa me adam ko akɔpɛ de dɔpra pra so na sekan hyɛ mo ho na okita sekan ya mo de kɔ ɛdan saa sekan no no ɔde kɔ dodɔ ɛdan na wenya no ho na wenya na afi na na wenya dan no na wenya dan na ye kɔ ho akɔdɔ ɔno kɔ ho akɔdɔ na me di ne chi ɛkwan ni mu ɛna ɔtwe me so sekan nti ye ba fie ni 3 days na me kɔ adwuma me ba na odi benku na ne buafu na ɔte akonwem na me chia ne da nti o chia na ɔgye so na me se da hwan na di aduane no ma wo kɔtɔ ya na wemfi me da wo kɔtɔ ya na wemfi me na me se ade nti na wo buafu no se me jimi fo me fa me jimi femfre me so me manyi ska me dia kɔtɔ phone sa da anajo na chesa no so agira phone no so no hwɛ sa nti that day midnight no woni meba DNT a me bisa sɛ sekantwe ne yɛ mpradodo sign ne sɛ ɛnura bra yɛ kɔ ase hɔ no wo ka so ɔtwe wo so seka ne bisa sɛ DNT na wo sɛ wo ba wo ross sa me ka wo hoba odi kan che seka ne before ansa me dia mrika kɔbɔ me dia ahomhye kɔbɔ ne papa dem nti mama no si wo hɔ na me hu reason ti a aha nti okay nti me kwai no odidi no 8 minutes per boat ya me kwai no odidi no na ne buafu nti me hyɛdem hɔ na me hu sɛ wapie saa me nim sɛ ɔka kyerɛ ne papa na chia me no sɛ me ane krampo de hɔ de ɔkɔ de se me pa sɛ me nya ɔba ya bɛboa ne ne ade nti me hɔ na papa no frɛ me ɛna ɔsɛ maame ɛdeɛ na esi obisam question sɛ ɛdeɛ na esi me ne bɛrima no kwan sɛ ɔntimi nya me ho ade na me sɛ mpakyɛ ɔde asɛma na ɔsɛ bɛrima no abɛbɔ ɔkɔ edu akyerɛ me sɛ wonya ɔba wo boa no 1 wontimi mboa ne bibie mu and 2 ontimi fa wo mabra because enra de tie mommy ene na me ka be question ya kwakire eno ne second question kra me bisa ne say eye no kra say okoka kire wo papa say wo bo ne niam tugugu na asori enyo sa papa no enum na ade o be kire mu a o kire die nti a oka kire papa say wo gu na asori ne say o frefre e ma no attracting one more and no obekye mu no say menya ba we me ko park so na ko bom paye etimi ni we bom paye na friend attracting no ni kru wo bibi okọ ma bi park so dey start ya sorry no na just ya bon sorry ma na hwete e ho mete ase me bi say won so confirm say we dey recording to the phone so na just confirm me ho no me bi say enra ye bi say wo say enra kra de wan ka so twon mami anu na me kire mo no ache ye bisa one day me na ya wugina so catch ye ne say watwe sika ne because no person no woda eno na me ka be mami eno me was 6 minutes okay nti ne papa ne me kasaye ena osiesi ye ntam se ye ntwa so me yenko nti me kɔ dem na me kɔda hɔ na ne keypad no kita wato aba me jimifo aba ɛhɔ na kɔtwe sika wo me so first place ena me di america pie ye kɔ ka kyerɛ ne papa said daddy wo bana twem sika na jo 130 na papa ne ka kyerɛ ne sɛ oye tia me o say you volunteer anti sɛ ka ejimi a obema petrol team aba be fa no ɛna papa ne me kasa yi sɛ me ntwa bia so na aba 430 ahomache ɛna me kɔ wura dem hɔ nti me kɔ wura dem hɔ no na me ne ya me sa na me da hot tɛnyɛ ne ye me dia kotumfo na bibi sɛ me ma me mu so me pagya me ti no na wa wura ne pants de sika nja me so sɛ so wa ma me ne na ndo de sika no be wo me nti ɛhɔ na me ka sika nja wo so o de sika ne jira me so sɛ wa wura no ne dross sɛ me mama on me anda o se kan na wa no ne dress ya na wo dress wa no ne dress wa be me so wo ka sa wo me bato bo tie wa be me so me dress ma me kan ba o no ne dress on ne pants na o me so me die no so me ne ba me ho so na wa me pants na du ha no ja be no wa da na ase no wa dey na me ni ase
mandana jumuni na tena se me ni kom sa. It's all dross we. No obutumi so say. What will dross we no? Man me catch the whole anajumuni na no. Manda nti me butu wo say no me ni kom sa. Nti me ne tin no gina me so. Ah no wa bra ne pants na ono so wa bra ba me de no because of when me awro. Nti me man. Ye okura na ase ba ho de. What is come be wo me? No see ma me no onda no so me mama one me da. Bema wedding country so se kai. Ama wa report de ama obi. Na woni pa kro no ss mo like eno kranti ase ayele papa na adwuma ba no wase na twesika na wasa twesikan me sa asamo ba na se pani siesie ni na ekofia wodom enti die enti na odomu no se me ba me yire ho am me twesika dia ne so sa age se wa ma me kwa ma me ne wa na age se me ka kire no me ne tie ya no oginam sa me sike sa second na wo de agyina me so no wo pa kome me ma won me ndande ene yo chena me ka sa no wan ka hwe no sorry free me so ko nti ade chi na ma me sa me nyoma eso ko to ko me de ko ye okay wa twene so sekan me ntwe ne so sekan won se ye wa twene so sekan da ntwe ne so sekan wa twene so sekan on there o ka me papa no me no o ye say o hunu me wo de say me ntwe ne so sekan da me papa kura buza ne say wo so wa twe so sekan ko yibla want to me anko yi sekan no ama me batama ayi efa bua me kakra na me nya ho ade no sabre no sika se na wo de ato na wo pe sika e wo ba ne ho me ka che me papa ne say na nya wo papa sika no na da ho mami mami wudie na say se sia me no ka say se sia me no ka say no se sia me no ka say ma to no ma gu ho na me ni sika wo nya nto tie me ka se wo ni na sika ne wo ho bai na me mpese wo behu enti sika ne de na wo ho because ono woman ni hu se sika wo ho a ekwa obefa so age no obeje na me ntimi fa eye de ensio because why de wa bua pen miracle me enti enoma no e wo ho se sia me no kasha o se me kasha obi frɛ me kasha o so obi frɛ me nua ekotoa a me ne ye adwuma no o command yere wo ne o command yere wo ne se ni ayi ni kunu ne me wo kunu ne me enti wa nya ma frɛ na o be ye de I put you to use a boa eye ma no I want to be a so contract. What's my home? I say, minimum, sir. And I want to I put you to you, say you are liar. I put you to you, say you are liar. I put you to you, say you are liar. Who capre? Who catch them? Say, what's the pony? Who catch them? So, why am I the top on sharing? Who catch them? Say, what I am the top on sharing? And I'm a Sicano, Sicano, never. Maybe Papa Busan, the plan, I'm a what's the question? Men so says Sika do one say, maybe so what Mommy or catch them say. David, you are not a canon, you are not a caze, and the minister ban and Fayim Kosia. No, I am it's a name to turn your money big one, and no money big water, no casse. And maybe mammy be so way. Accusation or by accusing hour, and I want you sorry man, I want you sorry man. Me patu, mutra how many years? Yata 5 years. 5 years so far na chida. Men fa na chida. Me men kai no ye ko ayi. Mosi aso. Dabi men kai no. Men fa na chida. Eno ano no. Eno na me pesa me kai no ade a me ye ya. Anko wo. O ye dan papa. Ye ko abi ayi. Mosi aso. Mosi aso. Lady ya no ma me di kai jaw. Okura na ma me pressure say kuma se me tena anya dai. Emwa me. Entimi ntumeto. Me ya ma dwese me nkọ okoi etime ba mpaye na me koi etime koi nipa me koi ya ono no eboa maduane die mu no na me ba ga bi wo ho etime fa ne se me nua ba wo ba to kra no ono na de banche ne bode ba ya wudi wo fufuo utwa ho e wo fon so e ka che ne se me ga no ene no wa ko raise topic aba what the topic aba mimi ni mo ho hwie o that time ma kosa ensuo tren a me de ba ba ya ade amu obi ana me ka che o se maami Emilia sa ade we no me say when the topic fufra aba tobo ka sa tobo emi de bia wo de to me so ba ena me proof me ho me gina sa kwanchere we so e proof me ho a kire se me nye sa ade no ana me bo mpa ya na me de nsuo ni gu fo busa no so be ka ne kura Shianyame obua
Shawa kwantra be na she anyame I put it to you sir you are liar I put it to you sir who catch and I no question shot who catch who accuse the say one is a girl no so twempra yes okay me ba who ka ye na de no ye wanya she wanya kwantre bia adekunti me accuse no anajo 1 o'clock and of fact ye kasi essence mu bia odia say akora no dey ti na wo de na kwa ho me pa chaw adekunti me de ne koye no me free ne nkyɛn no me kɔ wase kropon e say wo sister oh me sister ho me sister mo na share no me ba no me sister na share no wo de monchame ye bia mo bese ma me kasa biem kula ye mie lie asago atonsu ye mie lie say when you subanye tina mo say ma me ma come bed me so I don't get men ka oba onya no ope me be oba chi ba ko na ade onya no ope ma mo wati bi da ade o ya adeso no ope adeso afiri so na wo nda ma ababa mama ko meje oso mam me ejana dum boko matia me da se eye no kra ena die nro ne die no kwasem ba biada Zahara Herbal Mesha Zahara G capsules. Any penny na to agusu a chesa yitwa na yeto. Edro no nso to tibisrawo. Ebi ye nene de dikan ya Zahara fo wote yenka. Ye infections dota tashe Mesha ne capsules no. Ye kan mi enu bom na yenom. Wo kan mi enu bom na se wonom a infections duru a chese esu bi ni ho. Capsules ni mi enu anopa mi enu anwumre. Na wo de mesha na ye nsuo ya wo de be mene ye mfensu kan mene ye capsules no eno na nam so ma ye nuro na no ohye na no wo bi ye no wase ma me se de ya wo ka wonsem ya no de o eti wo ye sure de wo kan ese nuro ye kan mi enu bom we be ye adwuma enam se so bi na hwe so bi na hwe no eno ne asem no okoso hwe ba ya me wo hwa na odi mirika eno wase ma me mu ammo no kwasam se nya kasa kwan ya na wo ka eduro na ye adwuma mpa chese wo yi capsules ni me no de mesha no mo ye ade chi ye hu se ni onu ani ni padua no esisi ne ho so ankasa wo se wonyare na no wo peso hu adwuma Zahara fo no etimi ye anu akonom wie no de adanse bai ebia na wutie me hunum bi da infections na dokoro wo ye wo ba ensa tie gusa bi wase eya wo hene na wuti obi wo ho awaye wo ba wotimi tinya na efirinsuo na de nka boni de akire wanum nuru anom asafo no na memepe obi a won de wo so wanum aduru anom wono de white ne de kwa na ba aye kwa ankoro sa nipa no mepese wiei wone me ntonchia ukuoda bia me ba eye fidie yi so akoma efem fidie yi so to ame wo ha na wo de me bo bebre me se infections no adokoro ye white na dokoro wo ye oba wutie me wo ye bema wutie me na wanu madura enkwa so Zahara Herbal Mesha ene Zahara G capsules ne hye na wiai wonom bia wa wo de aseda beba etini ya ne eba fidie so a ye number no ye de ato dwa sabe ye nipa bofo etie meka se koto be num ye mfa ye number ato dwa na ukotonum na anya adwuma wo hu ye ba bia doctor nkasa number me na wo kasa da TV ne so Sebia wutie radio dia wo hunu number no obetimi afra e wo 0246 348 334 0246 348 and I think 0248 569 335 0248 569 335 aya Zahara Herbal Mesha Zahara G capsules o kan mi enu bom na wo no ma wo de aseda wo de bebre ye yam ne ya duro no sabe nya usika ukuta 100 Ghana Zahara nro no obetimi atoba ye nan nu massage nsesa doctor ye ne se be ya wo bibia betimi atobie sanse wiase de wo yade a wo ye hiani sikani bia ni wo a yade a wo age sade bra na aso sanse duro bia ye bobo a obetimi ato nanso sebe me ne wo a ye ne bie no ye bo duro bo kakraka wo ntemi nto eti doctor ye ne se be ya Zahara nro ni nyina ukuta 30 series 20 series so benya duro ni bia to fofo ni ana me kan se ana me se bi no
mu dwa nanso so no range from 20 to 30 ɛhɔ no wonya ne 30 yɛ normal wobetimi atobi wo ne busuamu nyina mo no nom ɛsan so yɛ immune booster Zahara herbal mesha no wonyare kora na wonom ekenya wo nkwamwa no ma nkwamwa no ho yɛ dene ɛduro de yɛ adwuma titie me ɛyɛ capsules no sɛ yɛ mesha no ne obenum bia no ɛbɛboa wo woyɛ wo ba na wo de no ɛyɛ menses ɛma yiye kora me de mepɛ wo ba ne menses no ɔse atiakɔ wanum nuanum anum ye hyedodoe no wo sebinom hospital clinic aduro fa ne san abrofuduro no wo nom enso enko saa nipa ne mentonchia sa wo menses na kamu afe ebeba to Zahara heba mesha ne pe emfa hwenka ho to me ensa nanum to ase de hwe ama ukwada bia me wafidie so na de bia me kwa afidie bia so me ka ne sei wo mkoto no ma na ye adwuma ti ye ma me pedi obeto am se ma me wodro na anya adwuma sa ni para na me hwehwe no sansa Zahara no ne de yen ya so hwe ne de hu adanse mama ko oti hei edre wo fridi e kire nyane wonim enwuma Zahara no eye sebi na ni mo nyam ne de bia o metena medi aduru asabe anya adwuma chi sa so na yen so ayekwa fidie bia so no ye de sika na tuaka enti aye dro ne ye ntotobe nom na wonom a ebeboa Zahara man capsules tie me eye memedro wo ye bema na wotie me na ye okuala me na ya ne kan ye wo se okuala enne eye okuala nti Zahara man capsules bema bi ya nto wono no manu weekend na ne omamu aye dene weekend ne ya ne mu ode enti ene no wanom bi wo chena no wanom wo chena ya wo no wanom bi efiada no anadwo ode fiada nwumre adeche mem na ye nkwadwuma na chese wo de ateta so na ede anigye ede aba fie no ne ameka no matiase eye Zahara man capsules bema wo sexual weakness sabi okosi nani makaja mesraw brebi ye ma Zahara man mpa ho obu ho kra na sabi na match bitimi epie wo so saa mema ne de meka no matiase o asam no kwa yanto sabi mesraw bi chese me de meka no kra de bia mama ko o be me bo wa match bitimi pie no so saa na mpese million ni kunuka no kra ya de no kra si no kra de o match bitimi esetema wo saa na etantam so no wa Zahara man me no na wo di so amene wo di obehunu se wano maduro adwuma beje no afa bia na wo be mai sha eno so so no numbi ono nom na wo nom no chese wo nom enu konko no be ye be yensa bo se be ma ne mo aye dukama eye Zahara man capsules tobi enom na wo de adanse wo de beba Hindi herbal mesha eno de ye tete aduro we ba ye nyene yenu aye nyina abeto hindi ne de chese wo de enum aduro wo mu nim dada ubo odin a obi aze hindi fu mo da so ho ye da so ho na enu no kwa de se ya hyemu kenna se dika onum ya na malaria terete wonum ya na kire se typhoid fever wo pe ba bia fa wonum ya se kire yade na kire se atemu sugar level no kama adanse da ne da nyina eba enti yade amabobo so wo bia ukọ herbal shop pharmacy shop bia wo se Zahara fo hindi no mama me benom ede bo da fa wo betimi ato obi wo ho a wodidi anso wonye kese da ebi a wo ye batan wo abaya wo abema wadidi abanku be ye nan doko no be ye nan akoda ebe di nyina nanso ni kom nkase cha ono so onyale enkura di bo ho asa de se wo ma ne hindi herbal mesha nom wonom no didi abon sa fe na ne body na fele nye kese bebre afele kama obi kro ho ayes wo hwe obaye nso nya no kore na anu ma me bi hia me wo sister said ya wuka asemi wo ye sure se me bayi wono maduro no obaye kese na me se ma ne bi no na hwe ade ene wo so wonkotore he na me kire no nkoto obie enra da ma me na frɛ me wo se afi wo hu se ne ba ne ko mu nkase no ahya ase ya echiechie kire se eduro no ye adwuma akwada bi wo ho age so ma ne hindi no nyesa wonye kese da yes wo hwe wo baye enso so bo ne ho kapa maami ye wo se akwada kyese me made enkyere mama na duane akwada nye kese da hindi ena ma akwada bo ma eti bi a wo so wo ye panyimu mfie no ko animu wo didi a wonye kese da wo ye wo ba sebi wo penchin kase ne wo komu wo shata de kore mfatawo pe hindi herbal mesha tonan na we na no me kan me kwa afidie bi so ko kan ye me hye wo ba bia koto mako 15 adanya wo so opiso yo obolo ankasa enam so wono no obolo no ebeba ye num ne bebre sa na emom se ne wo pe ne kase ne de wo nkoso nom edro ne ye adwuma edro no eye adwuma papa eye hindi herbal mesha wo pressure na wonum bia
ebeboa onu ye mojaboroso na dropa ye hindi John de sefo no wodwonso a yellow obi ho wodwonso a yellow na wo kwan ahoro wo kasa na ahoro beta ne minim saa nipa no wonnom hindi herbal mesha wo na oto ase na twetwew na wo koto degragro na ka boss so tieme edro ne hindi herbal mesha una na bi yade na wo saa problem ya pedro ne bi ma no onom a obeda wase your number side di juma no 0246 0246 348 0246 348 and a 0248 569 335 0248 569 335 Bebia Ghana ha drugstore bia heba shop hene say kwa the Zahara no yemfa mu drugstore nko bo so bishop chop bi otonso wom na fa Zahara na kan no oton ti bebia benya bia to unya bintu na wa frɛ number no na yetimi aboa meda se nyame sha se we dia kwaka ventures for akache ni yakwaji Zahara no pa ha yakoma 87.9 FM akoma mu nsɛm dwumadie na no a ene waso eguso na wie wotie no ade bi aye mayi kakra mami ni kan emisa sofo na onkyere me mu kakra mami ya akwankyere o ma na akwankyere like fasting ultra fasting do cinema no ultra fasting mami ya wan kan je mami ya so nya fasting ujidi me frɛ mami ya wan kan fasting dia nya bone so bi betwa fasting ma obi so bi nye so what problem dia fasting enso eka ho bi ultra fasting no mami ne twama no no wasa de akwankyere ne ka ho na wo mpe no kraka sei mami ho ne twama no na wo mpe no kraka mami ya hunu hwan sa wo ko hunu hwan sa enti sidan na wo a wonim wo a wo ye ne sofo meba wo ye ne spiritual father no sidan na obi fa kire ko twa fasting man wo abra wo a wo ye ne sofo pe mu wunim mo bi sa ne se be ma wo na wo ye no mame on za measure se me ka je se me wo ye minim ena menzo no me wa abotre wo nipa bia enti when twa fasting man you no want to twa fasting man okay so sa na tie bia me pa cho me question no yi ano tawutam mame ya bre na so awie na wo mpra no a wo san ene Emilia san atwempra me hu na no me hu woni na atwempra da ya ba woni ni ja ya san na wo ba be hu Emilia enti Emilia sika no gigi free ba ma ba ko no de ma wo no na wo fa ma na me fa ma na ne no ma na wa me pese me kan ne tententen ye musa na no wo fa ma na because me say tie question you me say e ba ma foforo sika na ode ma Emilia no ode ma no de ma na wo se na wo fa ma na me wan si de kura me ma good meaning say na when say sika na Emilia gigi de ma onya na ba ma na de ma no na minim ba sika no ode ma de na ode ma na me fama no na fama na ena ne na so twempra wie kura nsa na wo ba ala me be hu o do kwa me ma na no kura ye we say ba bia me sofo na duro me mpedwa ma bo enti me bese me wale ansa na me di be hia okay ena say dwamanya na hosa ne boy because na mo twempra ma mare me tiri mo pa me di be hu we ni say me na mpese me ye no ho ade enti me ba say akra no so won fie say our 4 years ada na mpese be hu papa me pacho akwala me fani ndwane ko bebia odi ni dwane na oni bebia me pacho oni bebia o wase kopon woni so wa wase me okay woni say bia wa sister wa wase kopon ba woni fia watimu opeso akwahwe ne ba obetumi akwahwe no me pacho onim ho ekrom ho di entia because ada na me pese me ne ko no that day ni na me papa hia ye e won nsuo n'echi nti ma ye san e ba wase kopon fie de bebia me papa te wa konya so de onim okay enti say problem na ba mumie no montem ba akra da montem akra ne ye mumie nu modia enti e wo se ohunu ba bi akra ne wo na oye na sede se eja mami mi ntwa wa no sa asem we me papa efrem or ada o catch am so de me ba ha no me bo me papa ma nem papa catch me say me mra that was last week Friday no wa friend na wo be ma no so kra wa ka kra no ho asem e wo fie mo papa ma friend inti numbers wo ho me patch me the number na amount mo wa frɛ de me pesa me kan say me papa mo catch me say mo na fie on pay kra me papa ba kwa friend say on be fie na on be ka akwala no asem mami amaha anka ye nka okay ya ma hanke yan ka akra no asem ya beka akra no asem se de tie bia because akra no wa mame akra no wa papa
was some mienu and a mokamu tripam home. Na mo shakrana and found any more differences akrano onimu hoshe. Near muka na oye innocent. Into also when your motherly love, no your father love, so eka home. Tiria Ebeka crano once, near Muni Abaye. I mean, some one from Mosisia, and then you about me, Sissy, nothing. The first, second story, no, and Tramos Hotel. Mammy, we Pasha, friend me, Jenfi Janet. Jenfi, what's her name? Pasha, make us a friend, Jamesu. Ajamesu. Pasha. Okay. Asambe na de baby. Me pasha, baby, I'm a nam de Honya Boko cry. Na man Pasha, Nina, say, me real school, no. Na me pesa me ko school. Na me papa na me mama tena asese school no de munya nkomo de me beko but e bi ni ho insanity dia me nsu adwuma nti ma me kopa adwuma me pe hairdressing na ese me papa mo de me kotu ma mo de me kotu mu nsu no o ma anye maboro na ese me o mo po amia na nti me pon me ho nti me pon ho na me imagine insanity dia me ha o mo bebre nti me kwa kopa bosu me adwuma yen kakra sane e be ya menya bi di abo me ho nti adwuma ne me wo mana me kwehia abrantie bi a wose ye friend kwame nti me hia no na baby ane ye adwuma no mo o maba ho na se canteen bi wo ho a basho nti canteen bi wo ho a na ye to aduane wo ho nti ada no na me koye se me kwa koto aduane nti me koto aduane na me ni hia na se me to aduane na me hu se emema nan bi aba no mu kita jackpot machine bi ho nti me de meto maduane we na me de metutine ye na me ko nti me ko na bra ni di mi ka no se maame gina ho na me gina no ye sa de mete ho ba bi ana na me se da bi no se nko ne me won komo na me ka che ne se nkomo ni de me ntimi ni ndi because me ye busy pa no se na te de ne me fa me number ma no ene ma me de number ne ma no nti one mi kasa be 2 weeks nti after 2 weeks no abeka cha me say sibo was me sibi ne kasa ne sibi osibi home no opese one mitna na me bisa ne say na ofri he no so on de ofi takrade Bashai ma. Ese bema so fita di anacha se wa yedi ni. Infantini. Okay, Dr. Mafo Fertility Herbal Center ka chidi yako. Doctor say awo nko na wo pede ma na nye woni wuku na wo yire dadwan wafoi. Mo nso mo nse na mo nto abasakomu na mo mra Dr. Mafo Fertility Herbal Center sadi etie bia no. Doctor ebema awo no ayemre ede ama mo emma ne beso mu fie se fe ama mo akasa kra mapaba. Eno ntimo nko Dr. Mafo na achie ne mu ye esna bebu nyina ede sanso ene bia wawo akura no wontumi enante waka fam ebiso ba no de oba ba fan yo kopehwi che bi fam na pacho onye ba fan wa bra Dr. Mafo enuro papa eda so ho enu ti wodi abra atonso so ate bi sabase Dr. Eben Presby School no friend no it was 0244 411099 0244411099 Ken Arthur International School make am for the amount who pay school papa ne wono mo kira de e man kura ne bene se metron kropoto agechefo nim de na wo mo want to boase wa badaye wo nkoda ho na security ye pampe na ye wo baase ye de ye kode ye ba ne di nuane pa ne ye kochu bi si ye betumi ya twade ya na ye Ken Arthur International School so make I say wo 3 months na so maternity leave no wa wie aka won so hwe wo ba be kwa adwuma wan na be so ba no mu edina mago ko Ken Arthur International School na ye benya obi obeso akwara no 3 months eko na watumi anya asundwie akwayi wadwuma ye wo Kumasi Square ye ne Pentecost International Worship Center and hwanimu for 0541 492 330 0541 492 330 Freitas Bamboo Toilet Roll and a make am for Ediamawo toilet roll papa toilet roll yamoton toilet roll yedem pempro bamboo ye won krakro dua yi emo toilet roll wo yizu a dia ka nyina no wo ba to na kwa wo be yi ye firi ho wo nko abebo na ne chie Freitas wo nto bi nhwe da koda koto bi na wankasa wo na be dia dance na mo aka se makwai ka wanu tum en cry for 030 2224843 030 Kumasi friend 0550 000 990 0550 000 990 Ubanom top chocolate drink no cocoa American sugar baby ya woman that we and in your share so pepe na tie so and win ya top chocolate spread no the we and wo pa no
When the fame na wokro etu benya bi supermarket any provision store bi emo friend 0551 033 033 0551 033 033 mom mame encanfo eye piwak natural dre friend 3p garlic mixture no ewie enfa emao nunum 3p o 3p na ebeboa o pressure no ana wo sugar no ene wasoro ana pokra se eye stress ya na eye fibroid eye yade be ena sese hawo de wo hia eye 3p o 3p erika hinkra brejin obi age 3p garlic mixture tum dia ene na wo da so ete ho eye den ko dania ba mr kolena apidan ene angelos na kwaji garlic ene wo edro natural ni bi eto friend 0248 928824 0248 928824 Waterforce Drilling Enterprise was it in super emankwa because water is life and no super ma Waterforce and for one mu fidi akase papa no emetu nsuo no na wono emfa ema afebon na nsuo no fault to be a ema ho eye Waterforce so ye no bo e wo form ye wo bawro new site ye ne na ye bia ba clinic wa bonsan kromu e wo dwoso friend 0246 265707 0246 265707 na any Waterforce for any enkomo na mum guy ni ka soropo de ayona pharmacy for do esiesie Maa Akos yakumemu wo yo ba mamodia ma onsanka guy ni ke wo ko pharmacy ne chemical shop e ba shop enya na for 0597 216037 0597 216037 beraba to asoni enko ma na wo se o free takrade na me say na takrade de o free takrade de Kumasi ha de o ba be de eno se adwuma na o moye no eye abrofo adwuma na o moye na se abrofo ni ho a ne bra na ye panyini ena esa ne bra na frɛ ni se omra na o meye bi na ono de by takrade na ofin so akra na watena na me sisa na me bisa ne se na Kumasi ha se no mo wo henefa oso Kumasi ha ne de o mo wo ahojo na ho na abrofo na high apartment a o munyina ayi se drivers ne dooso ene wo na me so me ka che ni se me se mesu adwuma apɔ me ho nti me sa na ma ne de me mpesa me de me ho be hye me kyan ko do ho be kwa akɔhye me na kwa akɔfa asam de abro nti ade fiti ho kono kra ofrɛ me ana me mfa ofrɛ me ana me mfa ofrɛ me ana me mfa nti de bi me wo ho na me hu se new number bi e frɛ me nti me kɔhwa na se eye ne bra na oni ne wo Kumasi ha no na ne bra na ne me kasa se ne bra ni medi nkomo bi na se me ma ne bra mu ai bi ana me se de wasa me ne kebia me ne naka na so ni nua ba ma ne de onye basa nti wosra mi a kabeya nka menti ase ma ni nua ba ma na me so ke sa na wo kan de a mate ena me su Kumasi ante nya me nkwa na mete me ne me ma me ne me papa nete na me papa de o go so ye adwuma me ma me na me ne wo ewo ku ajame so nti sa na tie de na o mbra fie na o mehu abusia se na be ya me ni fie a anase bibisi a abusia ne be hu sise eno wo se na o mekwa sa akwa na o maye o madwene ti se makofa ba eye pa nti one me kasa Wednesday eno me se o mbeba Sunday nti Friday na nyume me wo ho na ne bra ne fami so o we de we sorry nkwane ne bra ne nka eba nso abrofo na soma ne se onkwaya ade wo akra nti woko nti ne bra ne nkwa na obeba na me so me de me ni problem bia nti ne Sunday me wo ho na ne boy ne ba e na esem de ni kofi na one me wo famo ene me ma me ni me nwa me ma mokotena ase yes o mbuse nti se de me busa ne ya wo free hin ni adade no so o free takrade nti ma me koja ne kwan ya me ba e no na me wo fa ye se emfanti for me ma die o me bi nhyɛ dan hwem man tika be ya nka me ntwa so ma so di nti me ntwa so nti ade fiti wo kono na me kone ho no oba me chese ma obeyi nanim chese me na hofo me ne omu wa adwumam me krom chese if be chese obi anim se me ne kwan ene ma che de onim ya akra wa hyane na yam na onim se me bibi me ne kwan me neti nti de ne me ne neti hosi ano se akua se de wonim asesa na me se me nim asesa se no se wonim kire obi a onya me se me de fa obeye so wo kwenti me kura agora na nka me ni need eno se na o mense saba na me se mai eno se e ba date me na me so me mense se de atotu sisi nti me de me shada ncheke ne papa bia eno se ne hwo hu ye na se de wonim ya kire obi a onyim nti mant ne so na apa ho be 2 weeks na me mense se mai eno se me testing nti me testing 2 times na nya e positive na me tell me se kwa me dia be eno se ono kra o de nyame ase na sa akra na o pe ana ma ono so me kono ho a on prince se me wi so de na okọ board ro si se ya ebe kwa kofa ntokwa aba
because was so when yini wonya akra ono oba be ba ne ho obewi so do a chese nyinsan ba wontimi nhwa mi anase bibisa ena nye se bia obefa me se obeye me basabasa obefa ne se oba beye ne basabasa yenhwe promises na yenhwe show boy ba bia wodo obeye be kofie bia mu obewura kase me ga nie ana adian ene kosi ye tweme kakra me basusia na yensan to aso why Aya kuma 87.9 FM akwebo sabjumedie no hye ne so awie se eye she's ono na waye me makeup kama na fe wa ma me ring kama enei me de ahye no she's de wonu adofo me pa cha obomo de adeko ring be na wo pa bi awunya mo se we ye friend say bouncing case na shame sa no mba no mutu ne de ma me ni sa na di tie dia enti bouncing case me pa cho bomo dia ne kokope bi wo shize to me nyini me ho ade enti wo dia fresh shize sisi a bouncing e pia sa yo so nya wo pe fresh shize I was no 0249 155 776 0249 155 and that fe Josie na adwidweme se dia esi dia gugu ha no na se dia hyehyɛ wo kon ho no me se de me se feeling no me ba nyina me hwe wa me se atade we de egu hwa no matam se be call dia waje me ring na de wig na jatade ni nyina aye kwatere kwa woman and Josie wa bam so ni meet me that spot and the shine mo frejo I was 0243 433 465 0243 433 Josie na one pempa mo tade nyina enfam happy birthday and come Hilda Nikki Pizza fan club UK or your member Odontentan any Pizarro your platform Nikki Pizza fan club and then your man who have your man so say zamba woman I was so proud here Hilda happy birthday ma wo da yin nsra ma obi wo ho na wo da nyamitimi sra na wo de ayen kai say be birthday iwe ewade ma wono so nka bi amen Pastor Julius Akwaba Akwaba Evangelist Akwaba Nanaire Akwaba and some world Pastor Julius ma sister Dana so no frɛ wanfa say am na chat me de number na kwa send no enti ne number na send no ba wo say no an wo frɛ ya so 0245 and 0599 629 good enti check ma me was why your voice note nyina wo so check ma wada ma me check ya man sis ya the princess my deliver on can enti sra na me nya problem bia mpento kwa amecha Assemblies of God asafo ma na ya so from penimfo nyina ma ene story na etiawa we dey and then the messages no asesa me messages ya minya ye na nyina was attacking at the man but Adane a kobof cause me follow sometimes there was a daji ya dogro ya twachene was a daji fichiri mu na ye hunu no kore ya na nkrofo bi ho obi ana sere ma osidi asem obi ho ha be na adwen se ne ye ntwa so me ka se enu a ye ka se ye be na nkrofo ye na den na especially ye viewers ikra I thought that you started story na no start complaining so ye omenya da je ato mbo ase akodu afebo se dan ya enso no mo ana say second story next case ni ade te ya munya botre yes so for so mo yen ya munya botre na munti asa because ye no mo kasa na eti mo ye ni se na bo amuti ne bremo te ya mo so mo nto bo ase ntie na ye mo amuti ne de ba ha na atumi
aboa ma story na yetiawa sa wo hwem yie pa ma aware we nya de se be yi enti osofo no ko ba ha no na o ye se na nka me yere de me pema de akura no akura onim ne o keka se sie ya me pie ni nua ba ko frɛ na na me ne kasa nse ba o bro so no enti tese odim se brai wote ya no kura ono a odina asem ba ko hunu na asem ka nse ma ni nua na akura bro so no anyansem ketwa afa no wonyi mu ebi record ne ade kyerɛ ma de kosia na se sister ne brai etena ye no sister na boa no na mo boa no nyina chi no nanka ware na be yi na nkejina sabi nyansa nko mo de ware so ma ro hwemu o ma fa mi no nyina no o ma hunu nyansa ye de ware amoa wo mo u edu be bi a sister start so all record na nko hu hia ya bi o ne be ma e ware na ma ye ya so fo yo ma ba aduma ha go a me na kwadu aduma ana ni nyina sa me so de record ya to so me be fe obebo me na na kwa agro ye bia ani obewu obenya pressure abewu asa die mu nipa obenya pressure na abeto awade ni mpa e patrie na ye so fo afere be bodu kan we fa e agro na wo yes aso be enti ye ba kanfo wo mo ti Emilia be ka so ni ana make a anu na ma ye homodwe ye mo ti mo mu a ye du hwa ye femfam wo mo nkaka na ma ye kra enti se na wo be record ba ba to so amana ba ye ya ani awu yire wo be nya problem enti so ma Emilia o next marriage how be kono sa no ma emfa nko emmoa wo se wo be di atini da bia ma ye tatu wo mo fe no ka se ye ta wo mo obi wo ba na oturufu se ya no wa kunkum nanim ba ma no kwe ba ko se subens of mama Emilia de betena he eno o kasa na etie no o bom se de jata na ba no na me ti no ntrafie o se de o si bom wa no tia microphone wa jere microphone na wo be tutu ya fi me ti no ntrafie o so ento on to bo ase se o so be o be pe be ma ne na watena dia bra wo ase na best of mama djuma na bra wo ase na because wo tia break kan ko se adom wo no so e ma anya se o ka oto hu na wo tumi se amosa wo so hu ade no ni se ade ne wo ni mu enti obi a adom wo no so sa no ma obre no wo ase a na me de be ya djuma ana djuma we no se wo adom na se woni ahobrase a wontim krampo ware because wo dom ni ntabe o sane ye ukun kwa obro no so amwa it is of mama Emilia so be nya medjuma no de a ene e bra ho ase eno kra be boa ma wo dom ni se be flow mo e be ma onhira e be ye wo de a ma sofu ki mesre no so be nya medjuma de a ono so ontoto ni o ma yi na na dwo won kokwa ye pie ko bom paje e ma nsore ma de ma eno de e dangerous ye wo de asore ba fra wo se manya problem bi ntie bia na bia obekwa kodunu na akohia se obebom paje eno wo ho but se wa fra direct bom brabe bom paje na one o'clock ko je deliverance de sofo one ya bia we kwa kopie no emwa wo ento ontoto ne no ma yie me ye sure se o mu ba no nyina na ma o mu nya sofodi no mbedie but akanim die a ye de ye adwuma no ento o mu penka ho na ento me mo akola no de ma ye be hwe kwan be fa so a akola no be nya fada anya mada na o matina hwe akola ma so dwe aba me da se Mr. Dasa, Alaska Star Enterprise original wallpaper himfie no ho tutumrika mana ma to se nei aye hotel restaurant wa sorry banking wall wo office o salon ho wo pe aye wallpaper papa de adwo ni hwe bonkuma na nifa ko wani mutie kwa Alaska Star Enterprise akuya na kwaji original wallpapers ho na himfie ewo emfa ba bia enkoto fake ni bi me ha ho sika ho ayeden ko ne koto bi be design wo dem ho o restaurant o ma honye fe o barbering shop o ma honye fe Alaska kwa Mrs. Anoche Plaza be Prudential Plaza wedum 0554 11 48 78 0554 11 48 78 and there's a whoop major drop papa man say ya to my doctor for penny for you na ya to mo say eye papa na eye ja eye grow fine moja drop papa grow fine moja drop papa grow fine moja grow fine moja dro papa no ha misi edra wo de wo se ho enya fa ho be ye fe eba ma wo Brady Yesu anansi achi unyina no eye grow fine pebi na no nom na moja fine stop menses yelo sisi a mi am dia dance mi am ba be den na manaba ani ayeka Komisi ba kwale na ke ba Ashton Rose Fate bo kwasem
And I feel so a Freddy Man, Subenya grow fine. Now ought to be. We can see drag lane for 0244 0244 0244 0244 59 65 32 0244 59 65 32 Mako enne nkofo emienu nyinaa mesa ka acho mo se omo nhyɛ aseɛ enko omo asɔfo mpanimfuo hɔ na omo kɔtena omo naase na omo nsua die omo nya nuru baabi a omo keka no sɛ meteme ho no mensra boys asɔrefoɔ no asɔfofoɔ no a omo de omo kodi obi naase kakra bi a kyɛsɛ yɛwie bible school 3 months no na kyɛsɛ sɛ yɛbɔkɔla no na yɛkɔ yɛ adwuma ekote ya asɔre no mesere wo mo monto mo bo ase na monhye adom nase na enu ankasa beyi mu apie ebi wo ha eni kwan se wo beti asɔre yo enipa bi nim obi wo ha eni kwan se wo beti asɔre esese wo tena wo sɔfo panyini ne na ase ya ɛhɔ na wo nhira befiri aba na wo bɛyɛ se ya ebe ha mo omo mienu nyina nso asɔre teɛ yebekunkum nipa rough yebekum nkom sha ayi papa because of akwankyerɛ no fasting 6 to 6 ye wie yamanenkyene ye de afra oil aka sɛ wa mana kwankyerɛ no wo pefo akwankyerɛ 6 to 6 kojina nsuo ni sɛmo pɛsɛ kojina ɛsɛyɛ wia wasa ma no nkyerɛ aka ho mesi wo mutumi ma kwankyerɛ no omutumi ma kwankyerɛ ma ɛsɛy wɔsɛy ni nyina ɛsɛy amanfo nimdeɛ afei ne mense saba no na sɛ mo ama na duro bi aso wɔ no mu nyi wei mu a si den offense sɛ mo mense aba asɛy wotumi obetumi dabi omunwie esese omoto omobo ase hwe sofu tumi ma kwankyerɛ obasori abo obetu ne fo sɛ sɔde kɔ adwuma ntam no onka nkyerɛ no ɔse bɛgye hanki fa oil gum wokɔ afa fu anim wadwuma wura no ano no wato so no watasa no wayɛ ne sɛ tabem hwe enti san kwankyerɛ no media minim adia efriba utumu hu se wobi wo all sakra yese ya fasting ya from a fasting 2 weeks amount na ya sa osa ni ya sa kofa yare foforo e dia sa dia bre no efi se woni hu nim dia bia all because akwankyere say baby abeko bia fa mekobra ye saw ye tuaw fatabra ye fa babra bombonsam ni ya brobonsam ye ko ya na obi e de bayire setie akodi wo obi age bayire setie ni neda eda yi so prophet so ye cham ye ju chobonsamu ye chobonsamu ye chuchoba yire ni mu ye chane na mu mesra mo mumma ye ni na ho ya ye kwa asɔre no ye ni na ho obi si wo kyerɛ wo kwan ahwe ni pakro no kwan na wode wo fa so no ebe wie enti mesra wo mo mienu omo nsan kɔ no mo nkɔtena adom na se na se wo mo so a ɛno abeyi wo mo apie ɛsene sɛ wo mo bɛyɛ de wo mo ye aware no masters mienu ntumi nware 2 masters aware enye ye da sɛ ba ko so wo mmerɛ ne ho ase ma ba ko nkɔ so ra enye ye ɛna ba ko so wo nye ne fo nsuo ntumu a enye ye etu wo mo mienu na enye ye oba nye be ma nye let us say evangelist mami yanchia total filling station here wo brewery hay omo biatum omo so omo chia pa mami me starting free so for by so Emilia nkototo ni niam yie pa na se suban we pa de be ma bia no betim ne na trefi even so for cross and na se no hwe odu be ye se wan hyase se oye no ho se obeye obawarefo da achia na da bia se chese de me hu se wotim di recording ato fon so na enkomo bia wukunu edie ya wukunu mpo wo mpena edie na wate afre nipa na manako hia na sa ma no wone obia obefra wo mpena bia no sa seriously se suba we de ye fa ntra ba bia
eno kra wonu awonyine wonni onyine wonni oh na da bia no osusu se bisusu se saa no de ko saa na se suba we wudi akodi sofo a hwan na beboa wo hwan na beboa wo sofo dim enti Emilia ya besrew ye homework ye na anu chabe no the fact say oh eja nu nti na bia onu so betimi aprichi anu chabe no doso e doso nyame frem prophet is how o ko do awurade adwuma na nche se nyame afrew se ya nhwe sa ne ma mienu ya de bia eno na mibusa se nyame dwuma na ne de yene what is so nyame se be fakola bo ana se ya adwuma ana se boa sofi ana ya wei nyame dwuma no gwa wudo bebre they say ya clarify nyame dwuma ne se ya classify ne se jama ubo kola ubo tie wo she suit ana wo ya nyame dwuma be be sere Emilia your homework ye se frɛ no wonte ya tie ni ye pa na and because of frewa o deal with wano Joseph na no na ha no bibia Joseph be hunu bi obeka bibia Job be hunu bi obeka ti no nyame pese wo deal na no ene masa ne ma we nyina to no ye be sere wa hwe ya dachi o aremu ese me nware sofo bia ayi obi de ayi odwanwoma hye no ho ene ni mu ya pataku no de abedada ti me nware sofo wa nware so de obeba so ono so onye sofo a eni pesu de woni mu sa no de betena mama second point me wa akola no a wa akola no nte wo nchen ena wa ko tena obko no na wudi sofo no we sister how ena wo sister nche me man sister no wo ni say won hwe na dabi wa megira wan kanche Emilia say onko kanche akola ne papa sa wo fa sika mra sister say wuti asem na e besrew fa akoda ne bre ne maame ne papa no mu ha sa wuti bi ne tena dia ene na sofo nso e maame betimi ni akola na tena emra bia ni ba bia sa fu ye de akola ne bre wo ye ntem fa akola ne bra ne mfa ne ma awofo no mienu okay so ba na ne betrew se be ma na ne betrew be ma ne twere ne ohuru ne ba dan sa wo de kwa hye sa ayinu mo na wo na efe bedu ba bi na sofo ne ye betwa na be all right ena akola ju so gu no ho ena akola ye se na ye besrew fa akola ne bra na o mu akasa nhwe o ma de na ye nto ye na ba ma mecha girly short it is here for ne akua Stella mo ena Ken Mario e TikTok nyame hwa mama me de ye say asofo ya we kakra ya o me ya che ya o heaven ko be yire pa o papa because o ma ye gu o ma na ase no so o ma na edi anim de yakọ na se ya na o mo de yakọ de nchechire o mo chirechire se no na ana me kan se nya o mo na lead ye eti do o mo be kan na sorry man so to aso di o mo be kan na sorry me tie eti ga ye de na sofo ka se fa apple bra na mi sha so a hwe do me ye ekọ ho eti ebonsam jem de ho be de pa ho be de se nchirechire ene de ekọ so yi mama oba me enra na me fo oba na so kakra but ene ye bi no omo nyina nka no kre no kre ni baby wo mo nyina omo hide ne ma ti wo twe wo so seka ni so o chi ena wo so wo tete won so enra wo ti fo mo wo ka che se oba no kra wo mpe no onye wo size oba ne nya ne size ena ono kra wo ge papa wo opportunist o odidi ma ho na me de me kan se wafa nyame djuma se wo ya onye ni yi okay so ba no so wafa nyame djuma se wo ya onu so nye ni yi na nya sa de a asotwe wo ho mo mienu nyina because already no mo amabo adwaman dada omo here deliverance mo ba adwaman mo so ko se ba de fache ama obi onyem mama heaven kroba yire ye kwa na nkwa nkre nti obi anye no ho adwuma na asofo ne edi o machi a Madam, good afternoon, Maa Akos. In fact, you are very competent to host such program. You are very brilliant for how you utter your question. May God bless you more, Mama. Bawa, you see from Ahafo, Sankwere. You try your home, right? Nwanwaso etimi etu hunamani nsa esiesie wedie mane ye fe eye akuafo herbal soap ena akuafo enku patro shane so mame akuafo enku me se Richmond Herbal Center ena ye kofa bai na akuafo herbal soap no de eye nie de efene say eyam ewo ne ho anase hunamani nsa etise kakawuwe sa pimples mo any acne de ye wani mu wani abom pomponya saa no
me pacho uhia akuafo eba soap so eno na ade be yo sam na dware na ade bia fefa so nkakra said ye babua ma hunam nani ada ho ma pimples na epaya na bia besi eche obu ananim no obeka se fufu a ato abuo ma na sa bam aye wesere uya wohua enye ye odo safo nanim a eye very rough me so ohia akuafo eba soap now de treat sa haw ne amane no said ye be ya hunam ani ana wanim dua no ebeda so me pacho ahokeka de odware ne hokeka no ohia akuafo eba soap said ya hokeka ne ti a wate afia to ni padua so odware atimi dwu hu saa no me pacho de akọ hospital nyina enye adwuma ohia akuafo eba soap ko pebito na fasase ni padua no na fa bi dware said ya beboa wo amasa honam yawo honam keka no atimi atrofi ni padua ne so enu akire no de oyia na ense bia begu na bodwo se aye enso anini den oya wohua enye obi ho ane de no na aye akre anase efua bi na betua na tiko da bia no de ade white bia yeso nyina na enyini adini ntimi nko me pato se mena beboa wo no eye akuafo eba soap ene ne ointment no ene bedi saa wasem na efua ene akra betoto ho no ebedi akire ede amawo ko pebi na to fi se saa sam na wei wuntimi enya no nko ba bia ye wo enya ma mu ho no ma se bia so mo anima ne to ase anase ne nentem ho no no ehwa ye prekese ne to no ensan se bia bebuo da bia na wo ya pai na ko na bibia betua ho akuafo eba soap ena ebebo sa kwan ne so na ama smooth body na ama honam no etimi adaso na ye asam ne se ye to mienu ni bom ewo so nya akuafo eba soap na odi ninku no sa pisuo said ya odi samna ni dware a odi nku no so asasra ho de enti edi akuafo eba soap ne ne ointment ne se na na akuafo omoma ye bibi de etim so ana ya sorry okwa adwuma ba utim so aye boho na so dware akuafo eba soap no na the ointment ni bi fa ne ho a adechi no fa ne kenten no fa ne seka atomu a wo hwenachi obenwani so wadu afuo nim na wodu so adwuma wo ye no eda sonko eniti ne kan sa akuafo herbal soap ne ointment na sa akuafo nku no edi ama me patro herbal shop bia bebo awabia no oso pe akuafo herbal ointment de sane so ne se ointment ne niti yakoko obi ensa danachi bia mo so fisa hotutu woni so ne ho ye ne ya enu bi na to de atro ho akuafo nku enkom ye nyi fufuo bia ma fa hwempa dro kwada no ananta fisa odi agora obeji ointment bia kofia kworo woni padua na akuafo herbal soap na se ointment no entisa Mr. na Richmond Eba Center no omo obi o pasem ni nche mo betimi afa 0249 186 845 0249 186 845 0546 840 0546 846 abusiafo akuafo herbal ointment efene akuafo nku no general body pains dia honam yaw ewo ne so dia na chi bramu osini trase saa wo se ewo opamade obekọ ni musa obekọ no na chi kasa ye ne ya na chi bramu eye ne ya me patro ma wonsanka akuafo nku na wo dware wi a wo dibi asrasra so ade be chi no na saa haw na ewo chi bramu no na ni nyina atu ye wo ma me no panifo wo ho no ma ahututu ankasa ewo ne nyini padua so ebi die ni kotodwe ebi die na poso ye wo ya obi wo ho a eninam ni padua nim ekọ kakra na aba kakra wo ho ani jonku okosa otimi se ni kotodwe no na age kawo afenu ogina fa ko ntimi nkuom ni watu ni wakome patwo enku ebebo efe no ointment ni akuafo nku wuye no akira wuye nku papa bia biem mesoko pebi nato sa eyawo aposo yawo sasabua hodoɔ obi okra ho no onim de be yo beda be sori no na ne nsa baabi ne nan ho baabi na ahono wutimi se ho na ayekɔ sa de mua bi ayewo na ayekɔ na ahono no akuafo herbal soap na ebetumi aboawo akuafo herbal ointment na ebetumi aboawo sa ho na wo so no wunya akuafo herbal ointment de ka ho biemu eye de niti asoro bene etene so obu ani tifano etimi dwan nkakra kika oho na aba obi die timi ba na ni pruso saa me patro ma won sanka akuafo nku wate sabe bebu ani padua no
ama saa eyawo abetina wuti so eya so bene no ni nyina no aba from de tie ne say eyawo ya sa na na de bi asasra so 10 seconds no watena baabi no adwo ahomedi bo say adwo fo mo beka say nyokora na wuti yawo ya no me pacho saa akuafo no obi bia hia bi edo hia ne kase so eye nua no mo tena se che obo ye banka otena se sisi so a obekwa akoda no na ne sisi ne etu ne se njinjinjin mansa ka akuafo nku sa wo ye carpenter ni okon mu na ye adwuma o ye driver o tena se mu ko long journey sa no da bia wo teka mu wu na mania me pacho akuafo nku ena ebeboa wo die ne sisi ya ne ya sisi ya de chenchenche to so no eye akuafo nku ne bi tu ase fi se mema ni dia dance se usisi ya oya abusuye dra na joint mi gbadwuma no fi se sisi center boat na e support no eye oya na be dan de dra mi mu a watini ahimo pa na me kan fo akuafo nku dia ma o se ma won sanka bi ne dra mi na de soap no e dware sasra hu ya na de ointment na aye so no wada na we dra mi mu a wa beti waso de ekoso abusuafo ma won sanka Richmond Herbal Center a wode akuafo herbal soap eni akuafo nku na ba no ma won sanka bi na edi dwuma sonko ewo nipadua ni papa de ka ho bie no enso ye se obi ho no ma obi ni nsa na ya se ye ne ya basa ye nuanom mofra titru no na ohuna mane me pacho udi akuafo soap ni brudwa wi a na dia sasa wa ya ase saa eyawo ni nyina ebetu afuro no amaw ena se fibroid cratel so a udi sasa ho a area skin ni mu a eye adwuma no se skin no pulse wo mo ntokro wom entu de samuna ni sasa so saa na ebowam na eye adwuma wanwa so samuna we mi bi atwa ni afra no miracle soap na enne no enko baby ya modify no said ya be ya obehunu se samuna no ekona nimu die mu enubna ne habama no ya dia semuma ama bibi bia fa honam skin diseases anase skin rashes ho anase general body pains bia to so no unya akuafo eba soap ni bi ene no ointment na haw ni amane ewo ni padua no ho no abusu ebe yefu honam ani no ebeda so tron kama amonwusa ampa wodi akuafo enku ena abo adwuma saa no de opa bie no amen satakrade ne sabeka bi Jeff Herba mankasi samenko ke o blessed Herba ubenya bi Samdora ke o kinso kakra na naboachi any Herba shops aka wo emonti su nyina wo kwa se mepe akuafo Herba soap any akuafo nku my describe am say akuafo nku ni timi yakoko any actual ho Richmond Herba Center samuna ne so ese box mu ena blue kakra wo ho white kakra na gold kakra no so actual ho Richmond Herba Center akuafo samuna ntimi pa cho sene so no ankoto bibi fufuro bi ya number no de twato eye 0249 186 845 0249 186 845 0546 840 846 0546 840 aya Richmond Herbal Center akuafo nku ena akuafo herbal soap na moten ka madam medase nyame insha so wodi yen ko Richmond Herbal Center akwakwadi akuafo nku na FM na ya bi konfo ya bi frɛ wo se bomodi ana bra na ka che eye huhu muduabo anase eye black covenant onu obi akodi moja fra ma monteba tetima sese hate pa anampo obi aji ho sika ompeso betua haw ne amane be na wo famu kwana na ye bi ho ewo agona saman fa ka figase anasa drum we se obesi wo ye bi junction fa kodan no na ye bi be ka wasam e de amount friend na ye bi ewo 0243 13 45 35 0243 13 45 your audio for WhatsApp no ewo 0557 66 75 10 ya wuraka kilometer ye ne de memedro papa ye pakum bema bia wanu bi dadi wada se wunu bia pebinom ensiesie o janikio 442 obae
wodi ene so besisi wakoso kuma mu tokura bo dwesenebo na eho atumi aye kama na ache na ache sana de agete VENE ye kan 7 capsules no bi na emu awie pa obi a wodwonso na yase eye ne ya wodwonso twa mu ya Odontentan odi ye VENE medfagin eboama mogyadia fusane ye nipadua nimo oto asege wiwi mfa na amro mukosi form woda na dwa wuntumi na arthritis ma mo ye adwumaden agudifo ne ma ene mema mode ye medfagin kuma se alaba abu station rocker nix ko ne dihwe mo frayen ewo 0248 88 50 0248 50 Grace Gift Tobacco and Laboratory Services. Yema, I mean, Dr. Grace Boyd and Hector in Safra Way was here prostate cancer and also prostate enlargement. I want a more diabetes, hypertension, hepatitis, ABC and D, typhoid fever, and malaria. Sawusha and Chechemu Yatis or Muchemu Fenroho. Now, Omobet Naha, when we send pa, Yadia be anywhere want to me and Kumase, Oshim School Junction, Oshim, a man from Badakasi Road, and I been Grace Gift. Fryan, I was 0543 32 00 0543 32 00 Kuma say and cry, ya won new Achimota, Petroleum Bangaro, Yene Family Life, International School, no NSH anymore. Dawood Aba Hospital, the Dawood 360 capsules. I want to choose Yadia Drew. 360 capsules, no BCC, Yadia, to Chibako. For Dawood ointment, fetch you to up on the wapper so. Now who ain't son. Sound so and a Dawood Aba Mesa. Session in a drono. Malaria fever, when much I want to win it. When we happen, ray me and suffer good fear. No be never be treated. I've been running such a near by a weed demo. We been able to have enough masses shall be a more. For Dr. Dawood, it was 0244 66 sorry 0244 88 64 37 0244 88 64 37 na and Dr. Dawood any common name and nay sawo pe journalism school papa akọ na won so abayi okuni ni abayi pabene on say ene obi di dance here osio competent ye adwuma e wo program yi eso ni nyina efri eye Oxford Institute of Business and Journalism unso per se obayi nsem training papa ti say na nakua ti say na nayere ti say me yankasa ya mete hey Pastor Julius evangelist and I face to me producer Ishmael Dia and then there was a work Oxford Institute of Business and Journalism sense and I'm a chairman NAPTEST diploma program and programs journalism and media studies, business administration, hospitality management and a short courses 6 months in cosmetology and makeup, 6 months in digital and social media marketing, 6 months in radio and TV broadcasting, 6 months in video and photography. And when Tibomodia sa obeba, ye was studio ewo ho, yasha wo kama, e ho no obetumi akwa your practicals ni bibia computer library bibia ewo ho. Wo wie nso a ye do beko na fe wakwa your attachment na bibia so e kama hostel facility. Na form so ye 100 Ghana cedis. Na Oxford ewo Kumasi Santase Star Junction ho ye ben test queen. Freyesi a na also ebra na beji wanted to ye ne be ye nsem training papa 0504 23 40 05 0504 23 40 05 and 0244 72 40 87 0244 72 40 87 Akoma FM. Yeah, mo bedin kan aba. Abesuya dia na some baba admission no 40% discount and ye dey mamo. Aha. Akoma 87.9 FM din and Maa Akos program no yakoma mo nsem. Ye twa ye ho abasisi a ne ba ye be kwa ho ne so. Bema efiri se wo fa asaso ono ankasa ne maame. Asetina me ne tene maame ompane aware ne so. Oh. Yes. Dintina akasa. Me fa bibia dia waye bibia Akoma FM. Me tu kwan kwa Accra. Me ne sofo bi konante. Ena be me ya opa ma chawa say me ntwa bibia soma ne nka because me ne tena ye ntem temete 2 years
ɔne me kasa pa akyɛwa na ma yɛ den masa baba nti me kɔ nkran me kɔ sɔfo bi hɔ nti ɔno ara na ɔpa akyɛ ɔne ne nua baako yɛfrɛ no adwoa wɔ ahensan ɛne sɔfo baako a ɔka me ho a yɛde tu yɛkɔ nkran no ɛna ɔmo pa ma kyɛw sɛ wasesa ne ade nti no mentu bibie ngu ne yɛnka mbom te sɛ awarefoɔ na yɛn start kakra bibi kakra na ɔmfa nkɔ yɛ fie die Akoma FM makwantuo anka this time me wɔ hɔ a ka menim sɛ bia me ne Ghana hampo nyame pagya me adu level bi ɛma me free hɔ ɛna me ba ne nkyɛn me ba ne nkyɛn me ba ne nkyɛn no me ba yɛ no bebi a ɔda ne yɛ ɔno ne ɔsɛ ne papa ni ɔsɛ ne nana fie ɛdan mu ne yɛda na nana ne betu yɛn si yɛ free dan ni na wama yɛn dan bi wɔ asago nti yɛn kɔ bɛm ɔba ɔpɛ bɛm anti no do nso me ba no kasa fi me kacha ne sɛ sɛ hwɛ so ma me mpa ɔnkɔpɛ na me ba me ne separate na ɔba deɛ ana barima wo ne wo yere tie busuafie ana wo bɛn awofo a asetena ne yɛ kakra nipa ho wɔmfo no me ne kasa ya na ɔka kyerɛ me sɛ memra na me ba ɔno ankasa mpo wa yɛ ready sɛ ɔkɔpɛ dan ne bi ti me ba yɛ ne me ne da ne ma yɛte ne maame ne hɔ nti papa ne ka sɛ yɛntu no mesesa me nyɔma kugo ne maame ne valanda na me nyɔma ɛne ne ɔno ne nyɔma esi ne maame valanda bola so adwuma ya menyaayɛ mɛkɔ adwuma ba na ɔmatu me nyɔma nyina egu fam ɛno yɛ bola so adwuma bɛn ɔmo mo sesa cans na alome no aha adagya hɔ no mama mo sesa cans Akoma FM mɛkɔ mɛfiri adwuma bɛba no no mɛtu me nyɔma nyina egu fam na sɛ saa brand the security adwuma no no wagya yɛ dabi nanse ya sɛ me kura na meka okay na me ɔno deɛ yɛ past nanse ya sɛ me November yɛ bɛwura December ya sɛ me ana meka mɛba no mɛtu me nyɔma egu a ɛfam etiatia so oil ni ade a me de sra ni me nkoni ade mbeba na o mahwehwie lipstick na ade a ma ye de sesi ye ho mbeba na o mabubu ni na egu me nyoma no so nti one day me kwa adwuma me bae no na o matu me nyoma na egu fam in fact eye me ya nti man kan wo n'animo na be me kunu wo hu se me buafu na me frɛ no Akoma FM bon sambi ewa na me seke in fact me ade a me hu na ɛha me eye me ya nti sabe ka fracho nti hwan pa na etu me nyoma na ye den egu fam na ono betu me fo se baby a ye ntina na yetina ho ehia nti no baby a ye mpa na yetina ho hia baby a ye mpa na yetina ho hia nti no abasa me fa me ni hwade na edan na ye pebi hwe so ma me no ye be pebi na me se mate ade achi me san ko adwuma me ba bi no na ya se tu the same nyoma na me san bobbo ye me ba ye tu ma bobbo na o ma tu egu fo ma se bubu me pencil me lipstick na Akoma FM nti ho no ne bla bi wo fa na ma me se wa ne ba na me fra ma me se wa why na tu me o se ma enya mi o dia me tin na ne ma me hye bath house bi bi nyoma ne sin e ho ye dware toilet and bath me tin wo edware ho se wo trisu no wa pampa so wo ba je me ba na boso ma me ne kan e dwaye ho na be me wo ho be ma ino ni ho nti in fact asema ma me ne kan na ha me eye me ya nti me ne ni na akofie ana me catch me say ke say ni say na wo ma me ayi den aka nti that very day no kra ka say Akoma FM bola ne so ba e ho no because of ho ni atantande ne ade nti me ba house bi wo ho me be dware wo so ene said ye wusi hu na pepe ene na wo hu no ana say net 03224980 3503224980 3603224980 37 odi ene baby afrefre Owumia bema na Owumia yeah hello yes and bacho ewa unia bema ko de pokunye we can just play attention market and papa oba attention market ya mano mo titi sama ha wono nya ni o tio papa titi sama me siam na the come on say ni e pastor for ni na ya sama me do mo nya so jofo omunya sofo kwa because tio oba na semo enye ni be man so sem bia duere evokom obi a wo so oba no obena
wọ́n sá kò mú obi sẹ́ ọ̀nkọ́ yẹ àkọ́njẹ nkọ́ náà dùn mọ́ bàkó sá yọ ọ̀bẹ dẹ́nfọ̀ ìmú yẹn nkọ́ náà ìṣe kìtà ìmú yẹn nìhun wọ́n kò mú obi ewu adi ntina mo yẹ sá wọ́n yà mí nfẹ́ mu wọ́n mú fọ́sọ́ nfẹ́ mu nìhun o wọ́n mú fọ́sọ́ wọ́n yà mú ẹnfọ́sọ́ nfẹ́ mu na ọbẹ̀ bí wọ́n tẹ̀ ẹ̀ wọ́n mú di nkurọ̀fọ́ mẹ́wù mú kó nkurọ̀fọ́ ẹ̀ yẹ sẹ́ jane pɛ baabi tena. Danse jane pɛ baabi tena. Wodi ni baabi afrefre. Maa Akos si bɔnni ni ebo fa. Ɔbɛ si yɛn kɔ yi. O ma gu asɔfo ɛnum ase. Yɛ nyankopɔn so furo mbɔ ne nkyɛn wo. Wɔn bi enu nya Maa Akos obi a nyɛ papa. Wɔn mpo mbaabi nkyɛn obi a nto nyame adwuma ne so wie. Ɛdanse. Nyame nhyɛ papa si. Medase wodi ni baabi afrefre. Hello, Maa Akos. Good afternoon. Good afternoon. Akoma FM. Oh, Maa Akos, my friend. Pastor Midian Joel. Joel. Ayi mi do ahin ma kokko ben. No kwasem. No kwasem. Akonkyere bia nkyɛn sɛ wawuba ana wawa na wawale timagina. Na wawuba na watima hwɛ no penkyem. Sɛ sɛ yɛ fa ahin o sɛ konkyere o. Ni na de ko wia ne sɛ akora na obanya maame na onya papa. Ni sɛ omunima omunima na sɛ manager mutumi mani nti na abedu kuma mu nsam no bi se kuma mu nsam abedu ho de wo be siesie omo na akora nso anya ne maame ne papa na sinje aba Maa Akos nyame ka mo na djuma fa mo bo nyame nka ho jowo odi ni baabi afrefre ama mi bia ni president of Smith Africa Congo okay na mi sha pa ni mo djuma pa mo bo be ma na kasa minim ne pa asombe ni na ne se sɛdeɛ ka no ahobraseɛ ɛboa paa mama ɛboa because ɛfiri na ne 3 days sɛdeɛ ne kasa nankɛnim sɛ ne kasa ɛdɛ ɛnso sɛdeɛ wabɛyɛ ɔba kokɔni na watie koraa mo so a sɛdeɛ ɛsɛ bubo mu ɔbɛsrɛ machine bi koraa wɔ hɔ de ama yɛ ɛti deɛ ɛbɛsrɛ ɔmo ne sɛ asɔfoɔ ho nsɛm ɛyɛ ama ano wɔ den nti ɔmo ka bibia na ɔmo yɛ a yɛsrɛ mo ɛyɛ a ɔmo nya ntoboaseɛ na ntini mboa ma Kristo adwuma obeye ya yeto aso no ntini mboa ye efise enye se yese ofre na me afa ye bag se ye de ko da bi yentini mbe ye ho aso me nsha afoforo a mo di kan wo mafe na mo ntini nhyɛ ye e ma mboa ye nyina ma nyam adwuma no enye fe na obi ye ho ame kon no bi dan se ye beji atum na ye nye niye mama nyam nhyira ba cho so for na number me so fuki ni na number pan me na se papa odi ni baabi afrefre Maa Akos yeah okay papa bi eno lele o eno ani atilo Akos no ni edisi ani edisi ano ani akeka fo mo ho no ami tia professor na mi tia ma Australia former president afe Maa Akos e ko meni mo no de o parents ni me se saka no omo mi no omo nye mallet material omu ntumi nwale we dia mamo hamu wo chi sem kola sem hamu because sabi ya so for mama so Maa Akos ni mo mo omu ye di photo omo ha di kandi le di wo mo ti na omo ye mo ha di ni akasa ha Maa Akos na me comment am so no so for no so sabi so for ntena na so far when you oba ho ade a one ne tena age ne fa ha ne ri ade enye ma oba mo me mpesa ne papa ye ne ho ade ade enye ma na Maa Akos no oba ne ka bi na se mo gigi ne tini ensem ne bi won be no kuro because no come ye no be ma ne ye nya no kuro eno de ya ka oni nyina nti usa be ma de ogina so credit esa we need baabi afrefre ama ta se fam oisu ansa Peter me ka se free ebu akwa seta afi ansa yan me pa to ni ya atie funi na kakra me kan se oba no eno kwasim mark we no pa ni se Yesu ko fi so ba fam so wale oba no a ebeboa na we ba 1-2 my record 1-2 my record dey ayefe be ma we no ba ti na 1-2 so ba no libi no makokere ba dey fi witiri baby anu de mam mi ankasa me ne mo kasa yi ema wo ba no na we mre ne ho ase ayem fase enko aware ne frenwa
na so mbe ko ma bu ya mre mu ni se we ndi be boa be ma no mu ni itile fere be ma no po be bi nfa mpe foforo na be boa no ebe boa no me da se ansa we di ni ba bi afrefre ni aba ko ti aba bari o fa kwa ta papa ni aba ma so wa tantama pon ko fi ase na tanko ni aba ma me chana na black water no so ase ni ba pe ni woni Mr. Afia o munyina ko fi ase na me fa kunya so na me che ko fi ase me nyina committee for ni assembly ma for no he me nyina ma me tun cha kese mo munyina ni aba ma me monitia me dia me futu na me de ma wo ba ni se o mra form sebi ni ye ani ni suban kura no sebi en sese wo ye of mame oni ye ko no wo bu bia kene na me papa o se bekani ni ka no o en mu tenya me wo so a enye gidi ni ade ye nyam ye duma oni wu kura be me ya wutimi ni ntre kura ni aba wo ko mo di kan ya kwanche ni segu genesis revelation eyi fonu nyakopo emu bi ko ye fasting eko ye akwati man o ye ni nchire e ma na akola wo ni se eseye ni wo be bia mu na mo critic ade no ye unse penifo kan bi wo se so ka entamkese gu amre me be pie wo se mo ade mo ko ye kuko wo sa de bia mo bi ehu ni suban e to mo se mo na mo tu me de ma ta ka biem se wo mo peso fo a nyame sa wo no so na wo ba bu ni cheche ni mu ni na chi omususu kaso omu adi omu na ni yeni abrabo edie omu timi santre ni pebia wa asase na omu mo abrabo e fata na obi so ya so na omu hia omu me da timi ni ababa pedi aso fa kwata hello ya we dey be afrefre because your friend is telling me free comment yo Selina yanko se metie me man ne oba ni nyina enum asem kakra na me pesa me tie nyina ne se oba no omra fom se de mi nya be man ka se mo the way I was sitting no say Yesu Christ is ro be ware no na suban ni se ya ne tie aware ni beku ma en fifi se mu pisa o pesa onya peace of mind na de tena ware ase a yen fifi ni mu bebre ade bi o Nyankopon na de beba beto na nkampe ampese wo san ye sofo ba enema bi o ha ye de kom ebom ye obi o ha ye de ye ni fesa me na na bi kan san bi o se enkase ni bi o ha ye me enkase ni tuwa no ye me na wo ye sofo ma mi se de wo kleni o na suban ye ya wo da ne di nti obi beka na wan ya san trewa ekwan be na abetumi afa so atunufo the same thing enkoma ni abema nso a o ye sofo no se omumre omuhu ase mu pese omu sum nyame na omuye na dwuma de a ya kwan Kristo obetre ye ni nti omu fa kwan papa so me da se omu fa kwan papa so ha ene ade akoma mu nsam dwumadie no ebesi ene ukua dai nyame ya atom a okina so ye da fofra hwedi aponyankropon no ankasa ashaba no sisi besanga akoma mu nsam dwumadie no abra obiem sa brady abusu apani nsam ya champon woni ne sports team na ebetena se na yedi agodie mu nsam a emu do na ntiase wom krogen ya yemfrɛ mu omo ede brewo ti se wo pese wuti agodie mu nsam de a ene unya ne baabia se Akoma sports the powerful sports abusu apani Samia champon ene ne team omo na eba hwɛ wonum sisia. You'll ever taste, you never spread.